ye one year yatoto ye 1 year yano ye 1 year ye nwan ye nwan ye no ne boye 14 year yatoto nta brabo one say gem ama wo anti enkama there's no way o value e be koso enti mesre etiefo na hwefo te obi anyi ntum se ababa ye bon ehyenensa enhye omampani bianza enhye empinsa enhye omamensa enhye opapansa enhye obianza ababa obebo no ene be che se ubedi yie anase oyiyi nti obi abrabo ehyenensem you are the own driver of your canoe say eba kopim say enkopim ehye wonsa ahana me di etiefo na hwefo ina medamasi bebre. Yo, Pastor Frankie Amwa, yes, one pay ye that sene, or footy some of the Max FM at you for no pay ye that se. You miss me the master. Ain't he, Abusia, Miane Pastor Frankie Amwa, and I train come on. Pastor say, Yabra boy see a bedi, say Yabra bono, ye bedi ya, Abrabunina, no, Elsem. Inti yemo modi an se ye boy abrabo ye be bone kwampa so se na be ya dache ye bedi ye enti anopai ene na futu sema Pastor Frankie awamo a e de ema ye be se ye betu hu anamo na aboa ye mpi Pastor anopai ye da se Welcome to Thursday morning. Alright, I'm saying queer man or pay and question command who do baby pimu ewo or maimu. The beautiful green are in the choir, what can I say? Mrs. Kumi, Miami man. Young corner, young question command who do baby pimu or maimu, Pija or Mike Nekakra. I read that to say, we are sure. We sure say be a boko. My bread, but maybe I okay. Of where is our Muntina maybe says we sure say be a boko. Oh, be a boko. I mean, I don't. Your brown quam of anything. Okay. I read your son of A. Debbie. Green or your son of Hoyanchino. You know, I cook I want to do a coat to the day. We're very with coat. We know ya na ya did definitely. So be where. Say, main cast we but coat we be na did the dom. Can be say I can't have a catcher on wall. Oh, can What's that came? If we are Tiano has his ano. I saw Freniame. Or did it bump? First, I keep your piano move on your egg has someone got some of the catcher on pay no. Teacher said, Yawa can cry and ye enough. And oh, catch him some dimity buff and ye enough. Wine. And ye enough about who I was saying. No, but can you chance? Yes, and I can't move him and quote the catcher. I was never so big. I didn't have your coat to Yata. Get a sizable one. Oh, why Rabu? Some pay me when. Sorry. I some pay me when. And found in Susu and Pam Bishon already. I owe Jarabia. I buy ya, then Jarabia. All right, James, I'm not paying to you. A very good morning to our listeners this morning for joining or tuning into Max FM 89.7 for the latest and updated news across the world. Today we have a couple of interesting stories and going into it this morning. Supreme Court throws out Namwan's latest bid to stop his trial. Daily Graphic. Daily Graphic ena bossa amanye yebeka ya Namwan ya woye penny kwanchefo na woda men's gold wano mfimpinu ene eye dunsun ni mu as 2017 efiri hono a eba na chese Namwan ho nsensem ebe pie mu a na chese Ghana ekowia chero na chese wabu enkrofo afaso yie papaapa enipa binum ede ensem no ekodan eye asemdibia eneyi aba beto dwase yewura Namwan
ɛde kɔto court n'anim sɛ ɛyɛ trials anasa sitting a ɛsɛ sɛ wɔnom ɛkɔ ɛfa ne ho no ɛnka court no ɛmmɔ saa nsɛm no ɛnwu ɛnɛ yi deɛ Supreme Court ɛde aba sɛ ne nsɛm no a wɔka sɛ yɛmmɔ ne nsɛm no nwu esan sɛ wɔn pɛ sɛ yɛbɛtena ne nsɛm no so no Supreme Court angye antomu a Daily Graphic ɛde aho ama ne bɔ ɛba. Foreign Affairs Ministry summons Israeli envoy over traumatic treatment of Ghanaians. Daily Graphic. Daily Graphic kro no a ɛna ɛka wei a ukopie mu ɛwɔ asoɔye a ɛhwɛ amanɔne ho ensɛm so ɛyɛ adeɛ sɛ ɛnɛ yi ɛyɛ Israelfoɔ binom wɔbɔ wɔnom sobuo yie papaapa wɔkyerɛ sɛ enipa enson bi ekopie mu ɛwɔ Israel a wɔnom ɛyɛ Ghanafo ɛyɛ adeɛ sɛ enteteyɛ ɛne kyɛsɛ eniema ɛsɛ sɛ nka ahɔhoɔ ɛgye ɛwɔ obi ɛman so no ɛyɛ saa enipa nsuin ekopie mu ɛwɔ Israel no wɔnom antumi anya bia kyɛsɛ ekowie akyire no yɛtete ɛyɛ enipa nsuin pa ɛnyɛ asɛm ketewa deɛ bɔtɔ kasɛm yɛfɛre sɛ traumatic no kyɛsɛ wɔnom ɛfa mu yie papaapa ɛnɛ yi deɛ Foreign Affairs ɛde soboɔ ɛbɔ Israelfoɔ wɔnom mpanimfo a Daily Graphic ɛkunkyɛ bi ɛde ɛma yɛn. Ghana Immigration Service assures safe, seamless Christmas travel. Joy News. Joy News ɛna de ama ne bɔ yi ba wɔkyerɛ sɛ ukopie mu ɛwɔ Ghana Immigration Service for akachia na kyerɛ sɛ yɛn borders ahodoɔ no a na ɛne yɛn point ahodoɔ no a checkpoint a mpempini ya na bemben borders no wɔnom ɛna mpempini ya na wɔnom ɛwɔ hɔ no mo ɛne yi wɔnom ɛde atodwa wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ afi ɛkɔ na wie yi ya Ghana foɔ yɛ ka ne bronya yɛ ba bedie no wɔnom ɛhwɛ ana wɔnom ɛbɛhwɛ sɛ akwantuni bia wo be free baabi akɔ baabi no akwan so sem ɛbɛyɛ jojo ɛde ama wɔnom yie papaapa wɔde ɛhyehyɛ egu akwamu a Joy News ɛka nsɛm bi ɛkyerɛ yɛn. So back to our story on the Israelis. Government deports 3 Israelis after ill treatment and unjustified deportation of 3 Ghanaians from Israel. Na kyerɛ Israel nsɛnsɛm ya ɛna yegusu ewo mu sɛ deɛ na kyerɛ sɛ aban no ayɛ n'adwene sɛ ɛnam ɛteteyɛ anaasɛ ɛnam ɔhyɛ bi a Israelfoɔ no ɛde hyɛ Ghanafoɔ nipa bi mu a wɔn ekopie hɔ no ɛnɛ yi deɛ kyerɛ sɛ yɛn nso atadwe yate dɛ ne woyɛ me deɛ ɔsi dɛ woyɛ me nnora me nso mɛyɛ wɔ dɛ enipa mmiɛnsa a wɔn ɛyɛ Israelfoɔ mu wɔ ɔman mu aban na hyɛ sɛ ɔmo nkɔ ɔmo kurom esan sɛ wɔnom entimi nkɔtete obi man so ayi saa enipa yaba wo man so na yɛbɛbɔ bra anaasa yaba for visitation ana tourism na ebewi akyire no yɛbɛtete yɛsade enye yie enti so ɔmo atete yɛ ne ayɛnso yɛbɛtete wɔ mo enti ene deɛ aban no ayi ɔmo Africa na so ɔmo nkɔ ɔmo kurom esan sɛ entete atete a wɔnom etete enipa a wɔnom ɛkɔ Israel no ɛyɛ adeɛ sɛ saa na yɛnso yɛbɛyɛ ɔmo a yawo enipa miɛnsa yɛti kɔ no afiri ɔmo Ghana. Government's financial allocation to NIMOS in the fight against Galamsey is inadequate. This was said by Kaku Bennett, Deputy Director of COMS, Responsible Cooperative Mining and Skills Development Program. Na kyerɛ sɛ wei ɔsoafo a abɛdi akyire a wɔno ɛyɛ wɔhwɛ ɛyɛ nkitahodie ho nsɛm so sɛ ba no fam agudie ɛno ho nsɛnsɛm nso a ɛnɛ yi wɔde atodwa a wɔkyerɛ sɛ aban no esika a wɔde ewura mu ama ɛyɛ enipa a wate wɔnom sɛ National Anti-Illegal Mining Officials no ɛyɛ adeɛ sɛ sika no esua yie papaapa ɛne nti no wɔne deɛ wɔka sɛ Galamsey ho nsɛnsɛm ebetumi afiri wɔn mu a ɛne na aban no ɛmfa sika ɛnhyɛm tɛdeɛ ɛbɛyɛ a mpanimfoɔ ebetumi akoatia Galamsey. President Mahama officially abolishes COVID-19 levy. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ yewura yɛ mampani John Dramani Mahama ɛna eneyi na ano ebeto dwa sɛ ɛyɛ ɔman yakɔhoma sika a ɔsoafo hwɛ sikasɛm ho nsɛm so ɛna wɔbɛwidi a wɔkyerɛ sɛ aban no ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ wɔbɛbɔ mɔden na wɔyi ɛyɛ COVID-19 levy no afiri hɔ no mu ɛnɛ deɛ aba beto dwa sɛ hwie be Ghana ban anaasɛ ɔmampani de ne nsa hyɛ nkrataa ase a
kyerɛ sɛ ɛfiri saa berɛ yi a yɛrekasa yi covid-19 levy no ɛni hɔ bio mu a yɛayi adi afiri ɔman no mu. To our last story on the general news, government lays Okada bill before parliament. Wei nso ɛyɛ GH page ɛna ɛyɛka saa nsɛm yi GH1 TV ɔnom ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ Okada ho nsɛnsɛm akyɛ sɛ wobɛpie mu wɔ ɔman Ghana mu a ne titiri wo nkran ha nipa enya aso wonam flabed so koraa ne yɛde Okada yi ba sese deɛ bail amfa nkɔmfa ma mpanimfo ebi mu si yɛntwam ebi mu si yɛ nyintum ne adeɛ no aban no ɛde akɔakɔpie mu ɛwɔ parliament a mmarahyɛ badwafie wɔnom ɛhwɛ ne mu sɛ yɛbɛtwa mu anaasɛ yɛbɛgye atom sese adeɛ bill no ɛda mmarahyɛ badwafie. To our business news this morning, Ghana's economy records 5.5% growth in 2025. In 2025, GSS Joy News. Joy News ɛna ɛka wei a wobɛpie mu ɛwɔ ɔman Ghana mu a aba abɛtɔ dwa sɛ sesei ɛyɛ yɛn third quarter anaasɛ afia yɛkyɛ mu mmiɛnsa no sesei 2025 yi ɔman mu nkontabufoɔ Ghana Statistical Service ɛna ɛka wei sɛ ɔha mu abupan num akyiripo num 5.5 ɛna sesi a ne third quarter yi ɔman no yɛn economy no atumi anyini aba abɛduru sesi a no nneɛma nyinaa atoto din na wɔkyerɛ mu sɛ in as much as say yɛn economy na ɛtɔ da bi a na kyɛ sɛ nneɛma apagya ɛtɔ da bi a na nneɛma nkɔ so ɛtɔ da bi a na kyɛ sɛ system no mu ayɛ den no still a Ghana yɛda so yɛgyina yɛn aso a ɛba ne yɛn economy records na yɛtumi ɛda so egyina 5.5 na kyɛ sɛ ɔha mu abupan num ɛne akyiripɔ num a kyɛ sɛ ɛrekɔ so yie ama ɔman Ghana Joy Business na ɛka wei. Moving to the Ashanti region, FDA CPA crackdown on fake contaminated baby diapers. City Newsroom. City Newsroom ɛna ɛka wei akɔpie mu ɛwɔ Asante Mantam mu a na kyerɛ sɛ Food and Drug Authority ɛna wɔnom ɛne ɛyɛ Consumer Protection Agency a yɛtwa ne tia ɛfrɛ wɔn CPA aka abɔ mu ɛde dwuma sono paa ɛhyehyɛ akwan mu anaasɛ egu akwan mu ne nyinaa ne sɛ wɔte agumɔnten so titiru ɛne edwa so yɛ a wɔhwɛ enipa a wɔnom ɛtɔn ɛyɛ fake nneɛma titiru ɛne diapers ɛne nnuane a yɛdie ɛne adeɛ bi a yɛde yɛ ho no wɔnom ɛgyegye na kyerɛ sɛ yɛakyekyere enipa mu a ɛnɛ yi yɛde saa ɛgyegye yi egu akwan mu a kyerɛ sɛ yɛrebɔ ho amanneɛ de akyerɛ mu. To our international news, Nigeria adopted school children reunited with families as over 150 remain captive. Africa News. Africa News ɛna ɛbɔ saa amanneɛ na kyerɛ sɛ ɛba ne Nigeria ho nsɛnsɛm ɛne kyerɛ sɛ captivities ne emu kidnapping no a yɛde ababɛso mu yie papaapa ne nyinaa ɛne sɛ asukufoɔ nkɔlaa bi nipa bɔnfoɔ bi ɛkɔte hyɛ wɔnom so ɛwɔ Kwara State na kyerɛ sɛ Northern East a ɛwɔ Nigeria ɛman no mu no ɛyɛ adeɛ sɛ mpanimfoɔ ɛkɔgye nkɔlaa yi ya ɛnɛ yi deɛ aba bɛtɔ dwa sɛ nkɔlaa na mpanimfoɔ atimi ɛkɔgye wɔn mu no ɛyɛ adeɛ sɛ sɛ wɔnom ɛde wɔn kɔ wɔnom maame anaasɛ wɔnom afiefie mu na emom 150 a ɔha any and the Foreign Affairs Ministry, where the 3 Israelis were deported after they've also deported 3 Ghanaians. Now, when I had a chance of watching the full video, I'm opening by say, we should solve the issue. Ambassador I'm Israeli for penny back. Okay. Say I'm so why would he even start? You see, I feel they were thinking that they can take Ghana for granted. I said and I like the swift action from our people that I'm to intense. Yeah, wouldn't even met it will be woman. So now you go forward. They be unfair. I'm so happy that the action was swift. I'm deporting a microphone and almost but in the long run, I'm going for 3. I'm deporting for 3. And yes, we are more almost 3. And one draw. And the about draw. I think I'm opening up by saying, so you see, I think sometimes some countries want to take Ghana for granted, looking at the fact that we always say that Ghana is a peaceful country.
It's a Ghana a peaceful country. The people na per se I'm on fire 6 and then 9. That's Ghana the is a peaceful country. Yeah, and all that. I really like the action. Yes. And action now one no taking foreign affairs for ministry no taking. It's a very good one. I was say ye kwaswa na ye ntumi ma enipa bi mu enkwatete e wo ba bi sa na momo de moba yesi obesi entry free ye bisa wo bia bibia na chese mo nenamu imagine ababa wo ya wo ba ye ya wo si Ghana fo aposifo ato ahye no so akadnap na fa ni sika whatever self content creation na content creation na security system na wo di be do you mind also ye wi no Arobino and the people involved are policemen. And no, can a policeman? Oh, Ghana mom, yeah, ready. Oh, so yesterday when I heard the news, I was like, I'm just pleading with IGP. We are too reluctant. We are too. Inka wasa way na yani Interpol. Na nka ya koswa na from America ho. Because those assembly say no cast police people. The from Robino, they are police people, no. Ehona IGP say amunya investigation to find out say am pass any action has been taking place na am pass me crop for no say you do say ma individual kakra wo say a police for na do sabon for same way you get in touch with you once a police ni bia no ya na edin any tag or name tag wo say minim a police for ni din enkrofo a wo ni wo mo na ma so mo ye Ghana for for one contact mayen now more assist in investigation. Also, they don't want to indulge themselves. One ankasa so Miami sounds and back me. You know, I'm not ready. What do you want to prove? Say Ghana process for yes and what do you want to achieve in doing this? Creation. Now, oh yeah, content creation. You know the best side. You know the best example. Omunkoswano every America member. According to us, there's a lady near Nigeria. No, okay. Nigeria born in Venice, US. I don't know. I was even speaking to Akosia teacher. Now one call Kuroman for this answer phone. So that's what I'm saying, that sometimes they take Ghana for granted. Looking at the fact that we all say that Ghana is a peaceful country. So Ghana is a peaceful country. Yeah, they intend on doing anything to Ghanaians, and it's absolutely wrong. And I made two video now say I spent all expenses to Ghana to come create content, and I was like, whoa, you came to use Ghanaian security service to do content creation. And I make me refer, I say security service. Your friend is saying a lady I releasing and saying Aisha, is it Aisha? No Hajia for real. So no so and America Hana. Okoye in your mind and a swan okoye oko demo. And you know, over 7 10 years then she goes back. Yeah. 6 months yeah, 6 months to that free ni papa. Do you know what she's done? Libel defamation. Oh yeah. And it's 6 months. Since 6 months, the whole security service the way trying to almost know. Say you've been robbed. Look at the charges how they are kidnapped. You've been kidnapped. You've been robbed on top. Hey. And it's our security people you are saying this to. And you want to say some says yeah, 6 months. Hey. 6 months they swallow. 6 months they swallow. I believe say IGP Obama Modia. Yeah, they have to. Or follow up. They really have to. They really have to. Because we know a whole security service need to be dealt with. A whole security service. Nah, scot free. Yeah, scot free. It doesn't work like that. Yes, we are giving room for other people to mess up with us like that. But the Bakuye example, scapegoats, my Kayana. So that's something that I really like the quick action from the Foreign Affairs Ministry. Yeah. Why they deported 3 Ghanaians and I'm some J3. We got 3 years. Why am I 3 or 6? Next time. I say I'm paying up, so let's solve things amicably. So you could have done that earlier. But now just Ghana is a peaceful country. It makes me the deal money and you're scot free. It doesn't work like that. And I really like that. Thanks up to the ministry. Yeah, better the free paper. This time round, we also would see an idea because it's high time. Hospitality, no, ma. Because I say Ghana is a peaceful country. Ghana is a peaceful country. Ghana dear, just Ghana dear. 9 for 4% for 6 and 9. So if care is not taken, now you almost the worst will happen. Sure. But when it happens, and then we also act, we give it to them back. But oh yeah, and yes, we did. Yeah. I'm going to say no. In as much as Ghana is a no, so let me say this thing. Let us not mistaken Ghana's peace for what right word should I even use? Weakness.
Men say Ghana for they are peaceful. So let's say we are coming to use that thing as a basis to do things against them. In Ghana, a peaceful country, you think you can come and do? Yes, we are peaceful, but in your maybe what would the DA and fire on home chill. Ain't he? Let's try more. We're very careful with Ghana. Yeah, could be a. Yeah. And I pay a better master, say, Mamma, I think, come out, Hodua. Abba, or Mam, Yadamasi. I don't yet that's it. That's it, that's it. I remember why I don't pass say, never almost. No. Been the Lord on my side. A worm like me, where would I be? From my way. Welcome to Thursday morning. Any baby I made you. Or bring pong me what a year me need so to do. One poor mama time for any inti I said die. Ayeji nanaji se me kai ya pepe swa me du kumpuni nyami watu eye me ni so dudu nane wampu miama maso fancy remyo inti asedo ayeji nanafa Frano Gilitoto or friend Muayi or then you remember Masudino, Yabon said Gilitoto and I said Gilisane or Sidabi Gilitoto. I'm so okay. Gilitoto, I and a payachia Queenberry Gilitoto, so there was a pan. Watching my old one pint, you're sure that's it. Yeah, fat Max FM Casa Fidia so now. Yamboa Gilitoto na under us. All right, I'm saying, Manasona, Yantin Como, Yefu, na and Comey. Maybe up to me, dainty minimum one sempa. Yeah, Baby didn't come more at their fibroid yadia home. Na me no manya bida ama makoda hospital nti minim se na fibroid mu asamote enye nkoda yade ye mu pressing kura ma chese ye ja ma ye wie na fe me kohwe na maja pade mo ho na me se mesremo momfa mfu aho ma me sa mesremo na hu hia me pa ena o se gi se ne ye pa mo me se ai mo de momfa mfu aho sa ma me nti fibroid ye yade ba ko ha adwempa manya bida nti minim se na mu asamte nti ye ba kwa hama ne so na ye ne Dr. Ebenezer Dr. Ebenezer oye adwuma akofhe ba atwetwe nkomo ye ne Dr. Ebe twetwe nkomo ne ye bisa se ye kase fibroid yade ben ede na ede ba ye chem se ye nya nhede hu ni ede fibroid ne ba momu de ba tende kwan bi aso yenya doke wa haman so de yagidie pa se doke be boa na ya hwe kwan be boa ho ban ede afi fibroid yade ho Dr. Ebenezer no paye mu ache eja pani mejemoso yo ami yama tifu na so anapai yeje so pa doc ni edi kan yamu abaso ya na nkomo no ye ni je ho pa be pese da kro be fi ha na wa be sra yen ye be hwe anim anako na nka me ba na maduga for sakranti kafra nangu pomboa da for me bo made ma dudu yo da maspa ye so da sesa no pa ye fro waje so doc yes fibroid yade ha dwen pa na wadaroma fibroid yade na mu no den yade na ba ne sen ede ne kosesa ede fibroid yade we eba emba ni paduam yo pani me da sibebre
fibroid yare no yare a yɛbɛka sɛ yi nuanom mmaa no na ɛka develop saa ɔhaw no ɛwɔ wɔn awodie mu na aborɔfo anaa research kyerɛ sɛ yɛnnim deɛ ɛkɔfa ba nanso no kwasɛm ne sɛ yɛnhwehwɛ mu a yɛayɛ deɛ yɛho nneɛma bebree ɛkɔfa ba nti yɛbɛbubu bi so ama yɛhu sɛ yɛbɛtumi ahwɛ ne atwe yɛn ho asi so ɛyɛ paa sɛ akwara bɛyɛ 18 years ohu bɛrima da anaasɛ ɔnwo da na wanya fibroid na yɛkɔyi na wodie nyinaa toakene ɛyɛ ɔhaw kɛseɛ paa a yɛhyia wɔ wiase titiri Ghana ha na papa nea ɛkɔfa fibroid yi ba yi ɛsiane sɛ yɛ nuanom mmaa dodoɔ no mpɛ sɛ wobɛnyinsɛn nti no wɔyisu ɔyɛ consultation a wɔn de ɛbɔ awoɔ ho ban nneɛma a wɔde bɔ awoɔ ho ban no dodoɔ na ɛma wɔn menses no ɛntae ɛmma mfuw ɛnyɛ regular na obi kɔ ɔhaw ɛte sɛ mu a ɔkwan biara so obi develop fibroid afei nso chemicals ahorow a ɛkɔ nnuane mu a yɛdi ɛno nso ɛma yi nuanom mmaa no bosom akwantu a ɛyɛ wɔn menstrual cycle no ɛsɛe nti ɛno nso ɛtumi develop fibroid afei growth hormones a ɛwɔ ɛnam ahorow mu te sɛ ebi a nkokɔ nam ne adeɛ a ɛyɛ ana wɔn ma ɛmo ɛte saa no nyini ntɛmtɛm egya wɔn mfeɛ no ɛno nso sɛ yɛdi no bebree a ɛtumi develop fibroid ne nti ɛte saa ne sɛ ɛberɛ a ɔbaa di saa nneɛma no akɔ ne mu no ɛma ɔno nso ne hormones no estrogen ne adeɛ no ntumi ɛmbalance yie na ɛtumi ma ɔdevelop fibroid nti nneɛma ɛde fibroid ba no papa ɛdi no no ɛneɛ na kyerɛ sɛ ɛho bɛhia paa nso sɛ yɛbɛhwɛ yɛdedie mu yie ɛne nduru ahodoɔ a yɛnom ɛde bɔ yɛn ho ban mbɛbatɔ nokorɛ paa nti yɛbɛdidi a yɛbɛhwɛ ne yie paa sɛ yɛbɛhwɛ nnuane pa a yɛbɛdi na yɛka ne sei no tam a na saa nnuane wie no yɛntae ni no na fibroid nni hɔ bebree ɛna yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛdi nnuane a ɛte saa no yɛhu nsunsuanso ahorow a ɛde ba nti nea yɛbɛtumi aka kyerɛ yɛtiefoɔ no sɛ wɔn mmɔden no wɔnhwɛ na wɔn nkɔ tete dada no mu na nnuane ahorow bi wɔ hɔ a sɛ wɔn di a ɛbɛboa wɔn nnuane no deɛ mɛka no sɛ na memmɔ mmienu bi so nnuane a ɛtumi ayɔn ɛwɔ mu bi te sɛ bɔɔdeɛ ɛboa nnuane bi te sɛ brown rice ɛne wheat ɛno nso ɛboa paa ɛna nnuane a contain ne alkaline ɛno nso ɛboa paa ma sɛ mmaa no di a ɛtumi ma ɔmo menses no ɛflow kama ɛgya doc fibroid yadeɛ wɔ yi ɛdeɛ ne solution no ebi kyerɛ mu sɛ ɔbaa deɛ sɛ onya fibroid yi di a na kyerɛ sɛ ansa na ho bɛtɔ na bɛnya asomdwe paa no gye sɛ ɔkɔyɛ operation wadaroma nokorɛ bɛ na ɛwɔ saa nkɔmmɔ wɔ mu nokwasɛm ne sɛ ebi wɔ hɔ a ebi ana nipa no wɔanya mmoa but nokwasɛm wɔ Onyankopɔn anim sɛ yɛwɔ herbal remedies wɔ hɔ a ɛtumi ma fibroid ne ɛba abɔnten na wɔtwe pɛpɛɛpɛ bibiara no nkurɔfo ka sɛ herbal medicine ne ka sɛ wɔn wɔ habanma ne a nibira a wɔn tumi de yɛ saa nanso wɔn hu bi nokwasɛm no sɛ na meba hɔ a ma evidence bi kuta me iwie a mɛsɛn no wɔ WhatsApp so ama mo nnɔma hɛ ɛnyɛ agorɔ koraa so obi kɔyɛ operation a ɔbɛsɛ develop fibroid ne biem na wonwo a the secret is sɛ wonwo da na wɔ fibroid na wopɛ sɛ wowo na wokɔyɛ operation a chances sɛ wobɛnyinsɛn no ɛyɛ abaabɛyɛ 2% pɛ ɛbɛyɛ den sɛ wobɛtumi anyinsɛn enti sɛ wonwo da na wɔ fibroid a ɔmmɔden sɛ wobɛhu
akɔfo ɛba na ɔma boɔ na wɔtwe pɛ wode ayi hybrid no ato hɔ a mogya bi antu ɛsiane sɛ ɛyɛ ɔdoma nko ansa no ɛna yɛde ɛboa afoforɔ me ne ɔka sɛ na last week nnipa mmienu ɔmo deɛ baeɛ a nka no koraa mede ba bɛkyerɛ wo pictures no nyinaa kuta no enti sɛ obi ɛpɛ solution sɛ ɔpɛ sɛ ne fibroid ɛsi ne so a ɔmmɔ mmɔden na ɔncontact him sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ operation so a ɛde gyina ɔno ara so sɛnea ɛti biara no sɛ yɛka sɛ wawodeɛ no yɛbɛyi no nyinaa mpo a yɛwɔ solution ɛde ma wo nipa ɔte saa yo ansa na yɛbɛgya wo na wakɔ no nkasaeɛ mu no woka sɛ fibroid yadeɛ a yɛnuanom ɛmaa ɛna ɛta develop saa yadeɛ wei wadaroma ɛmɛma nso timi nya fibroid ana na ɔmo deɛ no yɛtwe no kasa na ɛba saa ɛma na develop fibroid ɛgya ɛma na kuta awodeɛ nti ɔmo na develop fibroid mmarima deɛ yɛdeɛ yɛ hernia no ɛne na yɛtwe no mbakyɛ ɛna na obi de ne nsa bɔ me deɛ so paa ne ya iyo mate wɔne die iyo wɔne die paa na ɛtwe no koraa no ɛnɛ mɛba hɔ na late na mayɛ mɛba no yɛdi nkɔmmɔ bebree na wahu nneɛma bi a mate ɛne o ba na mabue so akyerɛ wo sɛ wobɛtumi ahwɛ nkwa deɛ wai o ba bɛbue so akyerɛ wo wadaroma akɔfo ɛba makyire kwan ne onama no mepakyɛ yɛkyiri kwan wɔ Katama nso zero container. Nti obi a pɛ sɛ ɔba hɔ no ɔmfa number wei na ɔmfrɛ. Number no yɛ 0544 00 62 10 0544 00 62 10. Ɛgya mpakyɛ mefa wei ntwa to ma wo. So obi wɔ fibroid na mogya tina na sɛ wayɛ deɛ ɔbɛyɛ biara na ɔnya ano nsɔre a ɔmfrɛ nɔmba yi yɛbɛboa no na mogya no twa na afei mogya no twa wie nso a yɛtumi aboa no ma fibroid no wɔtumi ayi afi hɔ koraa ɛyɛ na wɔtwe pɛ nyankopɔn yɛ n'adom a na wɔtwe pɛpɛɛpɛ na wɔtumi ayi fibroid afi hɔ nti mpakyɛw kakra mede gya ma asɛsɛ Dr. Ebenezer edi ni dwumadie o akɔfo ba no pa yɛda asese efro wagye so yɛda ase pa apa me nso da ase bebree yo enti doc se na ɔba na me de miwe na akɔkyerɛ no mebue so akyerɛ no ende kwan bia so me hawa miwe nyinaa na kudu anwumre de na etu atwa nya yi kura na atwi se da me ma kwa ma onya yi why esrew wa enti doc no pa yɛ hwɛdim why yo enku enum wuye wi Feliz Navidad. Feliz Navidad. Welcome to Thursday morning. Feliz Navidad. Prospero año. Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. ya best say adwum no munsu ato Christmas ye de green no be badwuma eti green no ne mo be adwuma 2 weeks okay eti green no ne be adwuma Christmas enti obue phone lines na nwum we na mbeto eti ya gbo munsu ato bye green no de Christmas de oye adwuma badum mic no one holy night when the virgin gave everyone a fright in the manger she gave birth to Jesus Christ. Max FM. Max FM. 89.7. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
way back then. And if you didn't know, take a paper and pen. And let me take you back to where the story begins. A Christmas tale from beginning to the end. See, it happened one holy night and gave everyone a fright. In a manger she gave birth to Jesus Christ, the Lord, the Savior, the way, the light. Now it's time to celebrate. Once a year, we get no time to waste. It's time that we put on a Christmas face and smile. It's Christmas Day. It's a day everyone brings cheer. A day everyone shows that they care. A time for love and the gifts we share. Merry Christmas and Happy New Year! Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Enti ebese se enyum no mobesua to pa Christmas Grino enema Obiye phone lines na no dey atum na aja wato adi akire Ken is born and no ye ne must buy for so akasa utimi to na to ni ya na ya che mobile phone break a dawn from the fountain no sua to ebebo and you will be strong. Ti Christmas so be baduma me dey me sign me TV 23rd ho ano Oh yeah dey. e ko di bro nya Wanu kati a wo green no bed na we dey TV o yeah dey. Wo TV o yeah dey. Ma me be say maybe o say sini. ujire ma uma Me nka asara me say wa hwe be say sini. bravo O say bra say nyina na e baduma. O ti we radio presenter wo ko di bronya fa ho be. Na wo nka Jehovah ni Yehovah ni bronya fa wo ho be kuni. Nra ate ha say Yehovah fo mu ni bronya. Wo pe kwan adwane bronya. Bra, wo dia yentinam. yo ndi ebetinam Yentinam. ah man fu di bro ya yenkodi bi Na do best spend the whole day wa. The whole day the best spend wa. yo yate je sa na ti ayate Wonte kura beti. Man put the consider that you panka wo tie. Wonti a wo beti. je sa na ti ayate hwedwa so yen kohwe ne ma hodo na abusuafo de abadwa so yen tobi yen sha se fi must buy say yen kan che say mobile phone bi a wo pɛ no bomode abra be piem ya so ye be deposit 100 Ghana yakofa Philip Essence phones aba na be deposit 100 Ghana o ba fa Ghana card bra na yen fa mobile phone ne ma wo na tua ne kakra ye no ye nte say ya nom na no phone ba ku bi a me kwaje ye say na ye the time and season atoso ebre we na wo share bo say obetu asika no edu ho na say untua ya na phone na lock ebiom ye ne na nte sa ye ne no utua 100 Ghana na utimi use na abre bi a ope bia ne hia ne say obehye mbo na otwi bia na otwi mienu bia no meba betua sei ye no oni asem bia ebere ne nso so na se wuntua ya wo ho kwa obe use phone na kama etisha no so must buy ye showrooms ahodo bia ba bia na ma obehu must buy bia no de bowura ho 500 Ghana ko o kwa fa Ghana card ka ho na bagie mobile phones ni bi ate ebebua opi you know awie nkomo no must buy ho na Ayo ene ma me wie okay. Ene na me san e de won atofo ewura must buy say wonum busu a eye wonum unbeatable bundle office na just buy 2 for less no e ya de say wodi sika ketu e bi e ba beje washing machine branded washing machine ene kettle sanso ena Infinite Smart TV ene smartwatch Tecno Camon 40 Pro no a e cost a de say wo bia e use no brana beje bi ene ne smartwatch ni nyina ne say ubebo awura must buy na obekita sika ne kakra bi na ade agesa eniema mienu we must buy shop bi a eben wo bia wonom se bra ho nomo uyo obi a wo like sa eniema we e wo fie di a ene na ekoma ko must buy na koje sa eniema ya mabobosu ana empo so opese otono abefonten tafidie no so a eye www.mustbuy.com.gh wo penchire mo ebru media so a free 09552 05440 19552 must buy say e ba ne niema papa de a eye must buy na ebo no nso so
ɛda fam yie papaapa atadwe yate denne masbai na esen bossa amanewe wonum ekire se eye festive season eye giveaway na wonum eye eninti obi a water eto ade o masbai pa ene na emasa achede we empa otiri so ko masbai shop bia even wo na kwaji wo TCL eye TV air conditioner refrigerator mobile phone home appliances bia we o fie kwajibu ho no mo na eyade ase wo bowura ho na wokoto sa enema we ene nema kakra mintumi embo so a utumi nya eye slick saloon car ya we yese de eche atofo free TV obetumi enya mobile phone obetumi enya ne home appliances dodo no a kire se wo behia ewo fie no obetumi enya ne nyina ne so obebawura masba no akoto ade wo ho no mo a kire se eye sa akradie yi obetumi adibi na aye fefefe yi papa eye ye hye ne nso sasa eniema we say anase sa achede we say ayede echene eye giveaway ya a free mass buy wonum akuma mu fine e na wonum ediche na emum hyehyeye e na wo hu frɛ wonum na egi enchiremu abrumi die so 05441 05440 19552 05440 19552 and 0594 091122 0594 091122 Masby say baby ebe hu bia okwa obetumi akoto niema ewo kumi ene na yemfa asedama Kivo hot pepper omo buan sika fa mu ma na no pe ye de max morning di juma de bro ye kan fo de ama obi bia se open maku ehye pa na so ye da ye kan for Kivo hot pepper the amount Yankopon ya adom na ye ba fie na ye yu se ne aduane e ma dofo e beba ba modern ase ubesie sika so dia na ye Kivo hot pepper e na wo to e de atewo kaso nti ye kan for de ama obi bia yen so a ye nu aduane ma nkoda e ko school ana se school sa hodo yen so a ye nu aduane e wo restaurant ahodo yen so a ye aduane e wo choba ahodo nyina no ye kanfo Kivo hot pepper de ama obi bia se bo mode ya se odi bi ebenua aduane e de ama customers nyina aya na pempi no ko choba ahodo obi gini fufu obi gini koko nti no asaji asanka o se metwi mako kakra sa we na eye ningu asesem esan se ohun se onkwan na wo ye no mako no akakakra inti bo mode ya se ode Kivo hot pepper ebeye onkwan no nduane ahodo nyina anya fe na nipa de ba o se mama sanka da mentwi mako kakra da bi emfataw kra inti bo mode ya se obeyusu Kivo hot pepper ena no se me yire se o person nya aduane no nton nam si ye awrade me yire be ye aduane ato ne se de asem ba ehwa na me ye fast na me koto Kivo hot pepper seje unduane nyina fa ye ahu se me yire me hyeda ni mu gidie santi ehwa na me ye fast na se da bi ma man Kivo hot pepper de asem ba na se amanfo be de okumi o yire ni mu aduane ye secret ne ba kopɛ Kivo hot pepper ye yi Kivo hot pepper ni fi mani ngwase aba ti bo mode ase ode Kivo hot pepper no bi ebedi dwumadi nyina mega cash lucky boss yen catch us star 42 star 8 hash emfa ho ne network bi a wo so bo mode ase ode ho ebeji mu ye me yira ma me message asem aba asem no kura so de yen to sebe yo star 42 star 8 hash na fa ho jimu eno achi o dial a obehu Max FM and Max TV number 1 Max Radio number 2 but modi asa be select number 2 and we boxes mbako nsia beba na select o lucky number no we are 5 Ghana cedis ni akiri fato so sika bi e befima ba no but modi asa Christmas we bai o di betwitwa ho de be soto ho kama the more na o to no the more na win points ya make kan eno ena wode enya chede ewo Max TV ebra the beautiful greeno ene nabusuafo na tenase yede novela watch and win dwumade no ebra da fie da bi adwumire no num ewo Max TV wo ho ane afra wo se bra beje wa chede amanfo diska 2000 3000
ɛne smartphones ahodoɔ nyinaa no wonya no wɔ baabi agye sɛ mega cash lucky box nti bɔmmɔde asɛ wode wo ho bɛgyim star 426 star 8 hash na wode wo ho agyim hyɛ ne nso wei no ɛnte sɛ yɛanom kyakya no bia so ate ase ebia woyɛ ɛda wohwɛ sɛ na amanfoɔ twa loto yi a ɛda wo kɔn bɛdodɔ sɛ anka loto wobɛtwa bi bata ebia wokɔgyina loto kios anim yi awo asɔre ma bɛhu ne akase yi ɛda na ɛtwa loto yi ɛda ɛmfata wo wei deɛ wohyɛ dan mu a star 426 star 8 hash wei no ɛyɛ wo ne nyankopɔn ntam asɛm na wadi sika kɔdɛɛ wowie a wakɔgyina asɔre dan mu ɛhɔ no tumi nya ahoɔden ne tumi kasa tia kyakya so ate ase nti bɔ mmɔden asɛ mega cash lucky boss wode ho bɛgye mu adwuma kɔ yi adaro ma ɔmo bɔ sika fa mu ma na nɔpɛ yɛ de maximum ne de dwumadie ɛba abɛso ma ɛnyɛ ɔmo a anka dwumadie wei ni hɔ nti yɛda ɔmo ase pii yɛnkɔ yɛn anim na yɛmfa yɛn street vibe dwumadie no ɛntoa so ɛmfa ɛma na ɛnɛ yɛn nkɔmmɔ yi de asɛ abu abɔ yanom dada ɛnɛ yɛn nkɔmmɔ yi abu abɔ yanom na green odi nyankopɔn tu ebetua ne kadeɛ ɔmfa nkɔmmɔ a ebebu abɔ ma ɛntu dwa da we asɛm a meka sɛ obi anim sɛ ɛyɛ saa abusua na nɔpɛ yɛ bisa sɛ ɛma ne mɛma ɛwɔ mpenatwie mu ɛwɔ awadeɛ mu ɔmumu hwan na ɛwɔ fakyɛ honhom sɛ bi a ɔbaa yɛ bɔne bɛma so mede akyɛ no bɛma yɛ bɔne ɔbaa so mede akyɛ no mabu m'ani agu so ɛnyɛ hwee ɛmfomsoɔ deɛ onipa ho ebi a sɛ bɛma se ɔfa ne yere akyi kakraa bi kɛkɛ na ebi a ne yere akɔhu sɛ yi adɛ no wamfa m'anim na wofa m'akyi ɔbaa timi ka sɛ ɔde anyɛ hwɛ woyɛ bɛma mate asɛ mede akyɛw bɛma nso timi ka so ɛnɛ sɛ me yere nso awia mu kakraa bi a o me de akyɛ no ɛnyɛ hwee o me yere deɛ ebia na ɔbaa na nya bɛma kasatia bɛma sɛ o me de akyɛ no ɛma deɛ saa ɔmobufu ɔmotimi ɛnyɛ hwee me de akyɛ no ebia na bɛma nso na nya ɔbaa kasatia ɔbaa sɛ o ɛnyɛ hwee agya mɛma deɛ dɛn a woyɛ dɛn a o me kunu a me de akyɛ no yɛ bisa sɛ ɛma ne mɛma ɛwɔ mpenatwe mu anasa awadeɛ mu ɔmumu hwan ɛna ɛwɔ fakyɛ honhom ɔmumu hwan na ɛtade ɔmo yɔnko mfom so ɛkyɛ paa nti wei na ɛba ne sɛ ana wɔn sɛ wɔmfa asɛm nhyɛ wo mu ɛba yɛ ana wayi afiri mu na wode akyɛ ɔmumu hwan ɛna ɛtimi de bɔne ɛkyɛ ɛwɔ awadeɛ mu anasɛ mpenatwe mu ɛma ne mɛma kɔmɔ wei de asɛ mɛma ni kora di kan wu kora dada yeo enti yɛbɛtwa ho aba yɛkɔba na yɛma ho kwan na waba mu na wakyerɛ wadwene yɛba sese ya Mensa kamekao. Now what saw dear? Hey, Charlie, what's it? Imagine buying your favorite gadget and driving home a sleek saloon car. Oh yes, with Max Buys You Shop You Drive promo, every purchase brings you closer to amazing prizes. Just shop any products from Max Buy between 7th November to 31st December And stand a chance to win a sleek saloon car, TVs, smartphones, and more. Your next buy could make you a winner. So what are you waiting for? Shop now and let's make your dream drivable with Max Buy. Max Buy. You shop, you drive. For further enquiries, call Max Buy on 054 401 9552. Terms and conditions apply. This promo is being run by the MLA on the Caritas Lottery platform. Come on, church, let's sing it at the cross. Follow me, and I'll make you fishers of men. Matthew 4 verse 19. Tune into Max FM and listen to Evangelism Focus, a program brought to you by kind courtesy of the Global Evangelism Restoration and Focus movement. Do you belong to a church and desire to win souls? Or are you into evangelism in any part of the world? Then join us and be a member of this movement. We help to win souls for existing Bible-believing churches. Your host is the radio evangelist, Deacon Danny Glover, a seasoned evangelist from the International Central Gospel Church, Royal Temple, Awoshi, and founder of the Global Evangelism Restoration and Focus movement.
Global ERFM. He has over 30 years of experience in evangelism, so you'll be greatly inspired as you listen to him. Tune in this and every Sunday from 5:30 to 6 a.m. and you will be blessed. For enquiries, call 0244 955 425 or 050 9038 893 or visit our website www.restoreevangelism.org. Evangelism Focus. Let's focus on evangelism. Calling on all alumni. Join us every Saturday at 9 a.m. on School Connect, the ultimate platform to reconnect with your alma mater and share your founder's memory. Let us spread great Okwasi. Share your story. We are the only and first college in Ghana. The only secondary school administration board with a helipad. It's Tema Secondary School. Wako school near you, you have to go to Presect to be shaped. Revisit your school days and reminisce about your time with friends and teachers. Showcase your school ongoing and upcoming project. Inspire current students and make your school proud. Be part of the connection. Don't miss this opportunity to reunite with old friends and classmates. Network with fellow alumni. Give back to your school community. Tune in every Saturday at 9 a.m. Schools Connect, where memories are revisited and new connections are made. Live on Max TV, Max FM 89.7 and online max.com.gh. What a guan, me conscious brethren. Your favorite roots rock reggae tunes with inspirational vibes. Reggae Max on Max 89.7 with DJ NY comes your way every week, Mondays to Fridays, 12 noon on Max 89.7 FM. Reggae Max, feel the natural mystic flow in the airwaves right into your VAs. What? Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Are you frustrated by late deliveries? When you're professional, no one install you AC and TV and the insurance kura essence due kesi every Max Buy abba. Better TVs, ACs, refrigerators, any washing machines, and Max Buy. Now enjoy free delivery and a professional installation within 24 hours, all within Accra and Tema at the comfort of your home. I send you out now absolutely free delivery and installation. Order online now at maxbuy.com.gh or visit selected Max Buy outlets to start shopping. In Shashaka Crown. For more details, call us on 054 401 9552. 89.7 Weura Max FM what Jidu Okita say Kumi kasa eye baako pe edino eye baako pe menkesne kwasiada untumi fa duadan so untumi fa bladan so kumi ututuka ututudam utututam wajebam watufie watubum watutodan obejebam betuka kumi kasa that the TM state governor ebe shew Majiwedi tina me dane di wunji di misibisa ko ofi wona me fe eleti so bi fe be aka echika me di ochame kwame utie Max Morning Dew ewo Max FM kosua fili masaya se. Welcome to Thursday morning. Max FM 89.7. Makani ayanka mayani ayanya adama jatu musa embo sabrin bredi assassin na touch remember ya wa mko nkoto degu form
and said as I am, Fachemio, a grassy waka, Nansori, my dear Facha, I am an enemy, a grassy waka, so I Fachemio, free said you just and him, Chia, Max FM 89.7. All right, so I am Akwaba and Famra Max 89.7 Max Morning Deal. And I was Sugusu with you know. I think I'll do a video now to I am Akwaba. I'm not so yeah, the street value median trasso at the amount. And I am common here. Yefe ho asedama Kivo hot pepper omobo ansika famu mana no pa ye de ye street adwumade na esomo bomode aso benya bi Kivo hot pepper ba na hyehye na so ye de ne ye kanfo de amobi bia ne titru ne mamu ye adwuma e wo choba ene restaurant ahodo nyina ye kanfo de amamo monso amonu aduane ye de ma school for ye kanfo Kivo hot pepper e de amobi bia afenso mamu nso mu ye twipagati anwumire Chupageti fu nyina ye kanfo Kivo hot pepper di amamo. Kai say spaghetti ba ya manfo hye ase se omo ye na manfo nya hu secret ni ye. Onim na kodi na nwumre na de koda. Oyam ka be ka no. Kosi se Kivo hot pepper ba ya na nsan. Ni na to atwa. Tie kanfo di amobi bia ba ma oyere ye aduane abomode aso de Kivo hot pepper ebeguma di amount what the make what the fedi agro emema de ade ba ko ana se dro ba ko a obedi hu adanse ana se ade ba ko obedi hu adanse a emema beto agusu pa ne se obeka kire emema se saade we udi ama utimi eye yipa obehu mema ebeto agusu odo pa ode sanwa na fansu photo mu na fa kogina kwa na ka kire mema se enote ne ensu we aya photo yi odi bi ka wano ano pa awi anwumre ma osisi mu ye de obehu mema to ebe me kwa ma se na nsan me ko chichiri gari ni asichiri ne nkate na media kogina kwa ne ho gari asichiri ne nkate udi ma osisi mu ye de mpa mema beto papa emema yehia de so be Jesus you gari ni asichiri udi ma osisi mu ye de enim ni amudi sisi mu de nkrai okroma. All right, I'm saying yanku enim na yemfa yen studio adwumade ne nto aso emfa mana na yenkomo no etiawa ye bisa se ewo mpenatwe mu anasa wade mu ema ne mema himfo na tade bone chepa eye ya so de me de ache wanye hwe o de anye hwe me de ache himfo na tade bone echepa se ne partner aye bone se ne partner awie mu
send the partner enya ne cassette na say bibi boni bi o no de ache no o de enya he me de ache o ye me kuno o ye me yere me de me kase ma and the sank and the aka si abontin that say yam cry tim chen cry no shy cry ye cry na de chance wa hu dia so what the credit na kwa mama green o ye ntie o ai kumi wa hu say in a relationship and I say awadie mu no empempi no obi beka say emema de bia wonum pache de bia wonum pache emema pache because onu no hu ne hu say after oba ne de bechem eti do ma metimi akwakoye ne ade enti de bia o mo pache e ba sa so say we have this soft hearts our relationship ma obi adwene say relationship a wa build ya no ontimi mfiri mu ana wade a watena se ya no ontimi mfiri mu na onsa onsa nkopɛ foforo afi na obɛhye abrabɔ na se wo hɔ no mu nti be hu say anytime bia oda motherhood heart no nti no unya akoye pɛ unya di bone pɛ bo say oba odi achew oba na odi achew nti me die Boniface pa honhom pa wo relationship mu de me be my ma me be my ma enti e fama chikura mo de be chen o say ye fama chikura mo de be chen o fa hwe no ma na hu o na se wo Boniface free ho ayi de e no nkire say don't take our weakness to be a leniency ai tim ye mfa bombate maye mamu hu obetimi afa but mo bi o na mo nka ne sa dada ye na ye hu ye left and right o fa do so hwe no wan kofa mfa mro so ayire so abako okay hwe yesu no afa nyensen amafie anka me kofa de na me mfa mra fi fa obe ma bra fi me de sika kwa bonten oh me say dem kwa memba ya ye tade chewo ya tade chewo mo ti papa because uba na wale side e ma ne bia mo jeje pade on be mba na ye ona e se do onja no bi me fa ne koda nso no de beche no na se ba no ye be ma oni hwe ni dia wala oni hwe ansa kofa ene odu be si ba bia wa kaka ka o fi ti de me koma ma no mo ya de wasare no yo bro to mo atama sana pa ye da say hello why Kumika ke unya Philip ni Frederick. Philip Oteshi boko. Ya du boko. Menu ani abani o. Kumi topic we na die. Enya research pa oti ade. Topic we enya research because you are still a team no. What we call South Africa man no muti e different. Ani o muti. Kenya what Kenya man so muti. Say Ghana 40. E man ti obi ani ti o. Biando Uba Ghana also what they like before ma. They want transformer. They want transformer. What you say? A man be woman as a woman fighting too. A man be woman fighting crazy. Who go waru go there when bona wa fatu kwa bo to be ano dey ake. Enti Filippo o research we nyina na ekosi sen. Ekosi sen jare e me man dey dey change because one of them is that no we are money I say una head oba ni you bibi mpo a una odi be challenge them because one is a ben young I say you do awon say we ma be kiki sani fi uti mu a be do na hase aja I say odi che ndi obo ni bo aso mpo ye odi bia be ma de tu mu time ndi be ma dey awon be ya di bo ni che papa because wan ko oba ni ho a ade oba ti mi ye be ma bibi o se anya fi because adisa oba na nti me ma de timi de ade che ntentente ba ma no mutimi mi ahye mu mi eche o de be che odie ba be che ba be ba de ade che de o ho na o yi fi because asani adoni kon yo TRJ the research god na pay yada say why I know research akọ South Africa akọ Kenya akọ Togo abesi Burkina Faso boy when na friend radio so na pay obi an frɛ o show obi frɛ Kwame block factory no pay te say na me na do
na wo nso yehu adom ye ho ye pa green o ha odi wanim na wakwa adwuma wura ho no kre meni abamba cha ko me eja na dom na wo nso nanim na fa e de nyakupo ase me ba cho di menim na fanche ma ka se di nanim da eno ano no en fama ju me wura ma me wa me chana no pe ene adwuma fo ina mo wo ina tie obi piare ye kwa bi entio we dey kase bi anymore amana na diche because be me bi on so diche ba obey di ansa na odi eden odi ache ye me ma no betumi etie akoye bibi aba obechiw aidan obechiw betumi di oba na besi obechiw ba say na enam se odo nti odi bechiw na osan ni watch na nti ye tu chema ma no omo ya de pa ye tu de ma no adaroma emano mema be ye tu chema ma no o si ye tu chema ma na me kan na mpese metie honi yo kwa me yeda ase why na chen mo pen emu ne o henkese ana ketwa eche na ye tu de mo pe eche no hono na enne be komiti ai amon pen ye so mo pe eche obi a pam che be koditi o tu de na open tietia o che se wo no o tie nti no hello Pacho when you hello good morning yes sir hey. Oh aja Kofi Oyoko wadaruma no pe te say nyame ado bi e boko Pacho wadaruma yenti o yo meka se omo mutimiri bo ne che ne ye emema dinti ameka cho se ye emema no se be bi ba ko e ma itimiri che ne ni po mo fanche o mu di free se be ma na fa na chi enu mpunu de ema wo mu di che ne enye yi se akwati se the society mu hanu no ya ne se be ma ya ense hwe enu mpunu ma no mu di free be ma no bra waye wakomre yemu se bia wadwuma sei ebia wakoyale mu ne nasefo no saade no obetua wo kasa abre ne mu sabre na wo yi wiki no odi betua wo ka emema enema ema de emema se ka ni nyina se emema se ye mfa ncha nka wale beble egu unim se be ma wo kwa ahokyire mu kakra obaetimi tena fi ka banku edi edwhwe da ase mu ne nasefo ema wo be ma no wo da kombre ko adwa no ma obi ni eso be ma nya sika still sadi we si enhye ni mu obeto atwene obebo oba na ko master enema hwe even eburo asotrobo na asefo emema je wodem impia bonten ba oba de ketu ebi pia bonten adapa etwa na asefo impia bonten ba oba de ketu ebi pia bonten enso nyina mu no be ma no enhye ni mu chese onya ya na afi ni mu ne ko ba oba de no so odi achempu no bra wo yale da ho ana se wadwuma sei a wakọ ahokyire mu no wo mbreye mu no sabre ni mu no obetua wo nka bone na wo de ye ne maba ya yibre mu no obetua wo nka sabre no ye ka se de wo de bone acha wo nka ibio ba oba no onfa nche wo de firi keke eblibi no obeyi ani mu e de ho asotwe e de ama nti oba amfa bone nche e wa wale medase Mr. Kofi Koforidio Oyoko anope yeda se ne wadwenkyira de aboa ye nkomo yi 0551598321 0550055522 mamintia me amini abema esuakon kwadwo Maxwell na afen so enkoma Sadia Mohammed anope ye chia mo se mutie Max morning di dwumade yeda se Sadia anope ye chia se bia bokode mbacho machie. Hello, good morning. Yes sir. I'm Pacho Bobby Gansu. Yo, Bobby Wadaruma no pay into you. Como dia minha mãe como. We dey memana because me dey say me dey channel in the kra me channel me dey channel. Ba o dey oba dey. Na di omo santi en fin pa wa o sha. Ya e pecho the man de omono easy ba mbema ne ye di ya ne omunti mesroma ye de mbema ye yo Bobby yeda say once again enkoma Sadia Mohammed
ene asuakon Kwadwo Maxwell anopa ye chia mu nyina Sadia Mohammed bra ho efa ne nua be mo ti radio so de ye ya mpa cho hwan ni o mi ani o aja anopa ma chie ye ja o ahode wo ho jamina dum ahode de bu o pa e fam Alex Drippy Dansuma yo Alex Dansuma wadaro ma yenti o yo me da se na o pa na ono wo ho wo ka che se no open no edura obi be ka che se open na no wani abre nti bia na me ka se me pen so me da so pen idi na ki na me so e tietia wo da wo ma so mo tietia et me manage ni sa because na kam to batente na so yeke me fa sa yo asem na ye ko so no se asem de emema na de che pa da oba de wo ye na boni ba ko a otikire e de abon ntoma no enti bo se oba wo kwen so wo a wo ye na boni ba ko a so de kwen ba ko no de ato so pale so obo abo kwen sa no wo kesi sini nyina na obo abo anu no o hwe wa tra to ho o sa o dum se na kwen se 20 cases 20 o be tiro ni ato ho mako emane de asem de o mpanche emema na de chepa ya de kache se me ya da no without mate eneme de na ma no ebe text right all right 05515932 0550055522 hello kumika ba ko pe ma che ya ura be me na ne tse yehu adome mpena no mumu hwan ni ifa se se ma sala no wada kuma nya se mo chi he ya oh ai indomie no oh anumre hwe mani wate kumika ba ko pe ba cho wadaru ma yenti o kumi ema de bonicho obi obeka se me bia na obo ema de bonicho papa me ni ade de so ka se be ma kwa hu chire mu a oba tini mu aduani di na otutu chansi e wo se wo be ma kwa so obi sa hu se tam na wo ye adwuma kwan de na wo de wo yire pato enti hu chire wo ni e ka ba nkudi tutu chansi ni si wa oba ya wa hu se oba na didi e so di wo ho ku ni firi me ma be ma ye adwuma e so ni suban na adwuma se ya e so ni suban ye ma se de ye titie no se ye bu se wo ye be ma na wo ye adwuma na wo pese wo de ni na di tie wo yire na ho chire ba oba ko no so be eno so pese to ba ka ndi ni ya be ma na wo ne de oka ka ye no kra etasi na mu mu bu sa wo tam na wo ye adwuma no e de na wo de ye wo yire ko ko adwuma be se fa ko ko be ba ten na wo be di fi sa tam no emre kakra na wo mu na wo ye be wa bonten e de na wo ye anti wo hye krom from 5 to 10 na wo ye de it is oba no so mu sa wo wa chiro na no so pese no so chira ne crack power ela mema nso wo sudan bi wo mu ho a bema yiri ye zuma ne se bema no wo form kaka na oba no wo soro che na ye bema no ya mema mu ya ho ya papa e mema mu ya ho ya papa afen so bema pacho ansa na bema be pacho no pese o ye yi bema on pacho rough se bema yi nya yi a on pacho enti wo pema de ode bone chepa ye ma ye de bone chepa papa na senti e ka si ye di bo cheka de bia ye beto bopunu ka mo mla ne ya topunu na mo be kapo ne chi me di be si ya obi da bi enfence ya o topunu mu dan no na o tua rent na hwan ne tua rent wadaruma me ni na chi to na we chi o me na chi o da bi kula wo ko ye me tuma mo aka bonten ya mo mla tie ntem na mo hye mo ho boni mo po 5 wa ayire anka by 7 be ma de na wo fie na wo yire hu se yes ni kuru ko ye na waba ko nsi de no du no what the parliament no o trensem ya mo me fie ntem onko mo di aso ne me wa asema no pai bye wate bye eye o kasa kire mo o se ni di ni de sen pobio ni di ne de o girlfriend o kasa kire mo nti misre ye pon na se ye ya o de ya kwantem wadama a me kwaje den ofie ho na abonte no so o gede ho ifia matena fia na abonte an so wa pia ne bi papa be firi mu abanka dada ye mai o gede yin men pia bonte an ka meba be hu oba no na mabaware no enti wu pia bonte bi mu akọ second wife de aba na obeboa o first wife
Obere. Na do first wife na kaso hiamwa. B. Mona moble. When ye? Eja. Alex, masa baby. Ye ni aba no ho asema na ase den. I ni aba kai sisi ya no o kai si ye pefie ntem no. Ibi se o. Wo pefie susu a. O pefie ntem a. Ai abofo e ka twi no. Bi hwe o. Bi hwe. And the no no ya agene pa. No kan so ye no kre. Na me ba o asema papa yi kan abrofo e ka twi wo nhwe wo ba fie o yiri ntia na wo ba fie abrofo e ka twi ntia. No, I am take it something I find say some things into consideration. Oh, I don't hear the native your topic na ya sasa kakra. Ya sasa. Oh, abonte na ade na akọ pa free ho. Ye fancy ho a. Eno so be nkoma foforo. Why? Ayensa. Na me ganya say ebe deviate kakra. Hello. Hello. Aja ma che. Bobby Makamba. Na me tese all kasi apontin ya channel. There be ase mama no ira ye wa shifty way. Enkomo we o de munya abotre ye bedi. Why? Enkomo no ye bedi ni ye di ni ye. Kwan bi aso ye bedi ni ye nso. Nti esre mu nkomo de ye de ahye fridge mu. So achi ase nti o de munya abotre enkomo we ye bedi. Why na ye wie nne de no. Mo de mo pekra ye wie enne de na. Time kakra ho ebetimi e de no so ai den aso so de amam why nti ye nkwa hama no so ye bisa se e wa wade mu ana se mpena twi mu e ma ne mema hefo na tade bone e che pa wadaruma ye ntoa ye nkomo no so of AW 0551598321 0550055522 mpacho when you hello ye when Daniel Dani asar butwe yo wadar ma yenti yo but niti wa nse mema na edi boni chefa unjina so na se mema die sebio ye kasawa uye adia ye be kan wa sen kwa na edi nti ye sha na ya yafu ye mu na edi ache nti ndi enu na mi and Miss Reo, where me complete as yet you complete me say, Miss Akosia Gino, say, novel is no 7 years, 10 on year no, I think a client, and we say, am I a client? Ose time baby 7 year no 7 year no yo into the amuba na omugusu na o san akọ break ko break so omu chepa edasi yo yate and the break no ye kwa ye nche ye betwitwa so na ye ni tietia de ama wate ye betwitwa so na ye ni tietia de ama ye wo school no ye mouse kwan se ko break osi break we de edeti adodo se ya na ye bo break we se ya na ya san bai se ye ma extension nso a o complain ni pa de ye ya te ye ba ni ti ade ama wate e ba ni say time na wo school de na why mpacho ma che mpacho me papa be ni baba ko pe bana odi ba bia frefi keep your secret patiently. Oh, minia, I am on Franche when you win at the picking in Tiana, you humo, Wadaruma, Pacho Yentio. Media, member, the Boniche, member the Boniche, because maybe the Amen no host here 2 times in our call, our back. I'm the action. But seminar me here now. And confront them and sometimes remember the the Pacho Simeon Pacho with them, I'm friend Jacka here and come never papa or that chance. Lay an hour that born I'm in Pies or one who buy no man and catching thing. Now find chance, now find time. I'm listening to me
ɛmɛhwɛ ne yie ɛda mu nyinaa ase amen yɛnso yɛda ase yɛmfa 3 course ɛnka ho na yɛmfa afiri dwumadie no ɛnsi 3 course na yɛmfa afiri dwumadie no ɛnsi 0551598321 0550055522 3 course na yɛmfa afiri dwumadie no ɛnsi hello why new Dabi o. Okay, mama. Mpacho hwan ye? Deborah. Odoko. Ai. Etise anopai. Nyame adom pacho wonso e. Yehu adom. Mehwe se na watwe wanu a obeka se mema pa na tade bone cheme bo a. Mitemu Yesu di mu. Eye man ye de chepa. Emba ye wa kuma ye wa like soft heart. Asamasie enchene yakuma bubu nti no ye ne ye de chepa mo kakra me nya me mpene onko mpene ubeji edi o se me se ubeji edi ada onu aduane ma ne bioma na ase den na ubeji edi masa kumi menka saaye kwa me kasa wo se o te otoma ko be de me fa me di asam ne nam the mentiasi ntia ka my extension nyame adom da bi na nso nyame adom pasa brown of friends am my friend why ade pam me you know novella no am 7 o'clock there no mu ko break too much and that come Yesu yati no na mo afofo are yati Deborah me na ya me mo mu twa so me One na ya novella for no. Instead me down no. You anapa ya da se why. You inti enkomo we dia se manya short kakao. Apai. Hwe, e dia apai. Apai. Emema di anim kura. Oh boy. Oh, na se me make ye ni. Emema di anim kura. Emema nya say. Oh. Emema eko benu kokro poyo fi akwa. Emema 7. Oh boy. Oh, me make. Ena ma say. Emma 4. So that means a member na frey no ye doors. Emma 4 oh that be Emma supposed to be more than 4. Oh. Almost say Emma o de ye fan say 5 but a member na dey 7 me kai. But me na I was thinking say be e be kwa ama. Member no mo kai o say ye o mo member no they have some kind of bitterness be ewo mu enintia wo nkasa ye ne ba bi aya na efini ne ba bi aya na ekona you could feel say omo was some bitterness be editia omo partners I tell you and to you ona bi a hu ni sa oh that's how they do asem boy ye twa asem no ho antema na de dance wo hwe de wo bi kasa no a da bi ene ye wo nti ase me hu ni sa wa hu ni sa okay Tie bia won tie ase. San ye mo playback. Ubo playback abe hu ni sa. Why ni? Gladys ni. Hey, Podolski. Dabi Gladys. Gift you. Hey, ete say. Na ko she he. Say yes si phone. Nti na onim say aba. Oh, minim. Eba ya fe na minim say di juma no. Oh. Ya fe pa. Ma sheshe Gladys number shesha. And aduane be na de bre. Ya open request na me ni abra. Kire wa dwen wie na me kire number ni nti me from. Mati. Mami yenti o. Mema no womu na omu chantro pao. Ene kra po de na ye bisa se hwan na tade bone che e wa wade mu pa. Mema na. Okay. Mami wo se mema na tade ma enfom so e che omo pa na. Wo say o say emema na tade ema enfum so eche omopa na ai wow okay enti we so bitterness e woman oh say on chiremu we so enchirechire mu ben oba na mama yada se wate yo mama 30 seconds aka o age ho why Patrick
30 seconds Vanessa. Ya Gladys. Aye. And I say a mema and a debonate a chepa wa di. Emma cry e kabia my. Emi say asem ro antini yi. Ote. Wantini yi. Ote. Dia mon koso ama mon fa ye money enche yen. Man fa ye money enche yen. Na se ni je ni fia. Yate. Kwai. Wa ye kado do for chie wa jifia boso ko. Last call and patch odi maybe afrefi. Oh, wafa. Anope wadidi. Oh, anope even any you said that you did mid morning. No crap. Breakfast and lunch in the boom. O number no mobile money. O momo number ni. Offer you. Mate, and then you remember from the free night in Tisha Menim. Why? My friend will momo number no so free night. What I can't you? You understand? I answer by in Mammy Fadiana or yeah, fair. Oh, okay, now we are better as the why experience pain. Anna or the judge, but then that's the truth. And it's a Bama, the Bonia Bama franchise of Befanati. We never met the independent franchise. That now or the chance of two Najun, who have to cry. Now, about the Muka kind or no Bobo, no, Ada overcome to the moon or the Kaka, no, and see, I remember the bonnet. Bama don't find someone that said, open a chipan with me fanto, and no pet, not the Bama franchise. Apart from the North BBR. Well, if I can't pay a dash, why? Yeah, that's it. Teshi cheap blow, and yes, I'm cheap blow. And another pay, and I wait, BBI. So, oh, chica and chica never. Won't you can cheap blow. Yo, Yado BBI say, well, bear moo, I drink so, Nimbia, one boama, young come ya bedroom pempersy. Yado BBI say, wow, what they or credit you, Sika, Ephraim, do my dear, so what daruma. Eh. But you mean to my wife, come, I shall say, better woman, I was some. I mean to me, Thomas, wait, my chair sign. Why? Yada BBS, young friend wants to damn Kivo hot pepper, boy, Sika Femuma, yada, ye street vibe, Jumadiano, a brown tea, Yada Massy, Bomadia, so Benya Bina, Fadu, Jumadiano, Yada BBS, well, Bemyan Copo, so be right. Yo, your friend no, Charlotson. A friend was a mean trouble fight. I forgive me once. I said, no, see the mean trouble fight. I know, said forgive me. I know, mean trouble fight. Mean quibble. I'm a t-shirt, mean trouble fight. Welcome to Thursday morning. Max FM. Max FM 89.7. And I know our People's Parliament and your Apostle Abraham Opoku Dofunu Debinya Dofunu Dufo. Mese Momon Fancha na meka se Dofunu. Dufo. Apostle Abraham Opoku Dufo yene betwetwe nkomo. Ene obeba na wabekire yen yetiri mponti eti asase so. Kwanya yebefa so na yebehu yetiri mponti eti asase so. Na ya hwe kwanya ewo se yanko enko yanim na yendi ye wa asase so nti ene 8 pa dabi 8 am yene Apostle Abraham Opoku Dufo ebetwetwe nkomo enti hye ne so yentoa yenjumadie ne so ansa na ye ne novella team ne betwetwe nkomo no ena mu complaints no ntine yese omomra na omombeyi ma no nti ya to nsa from nti
ma de complaints ni na buy no mo nya botre na mo nda o meba no mabe yima say mo 7 p.m. de no ahu yo nti o meba na o mabe yima no Greenway umie me gidie pa say wate say obi eye complain e de fa na busua odamu ho yeah empempi no otate no obi ye complain e na busua medamu de e na busua mefimu de ana mabusua mefimu ana obi mboa nipa kyese me wofa me wie GSS a me de me resource e ko kire me wofa ana me wofa se mete nenka besi nne mente me wofa nka na busua ben kura ni yankopon timi ye adompa na nke timi kopue busua bi te se amanfo asikafo abusua ma ye na nka metie na nka papa ne mahama me papa ne former president Akufo-Addo am ye yampa abusua we na mepɛ no enye kumi abusua yi but still an ye be fa ne sa eya na amanfo taye sa complain no na mabusua na mabusua de obi akwa wade na kyese complaints ye de fa abusua ho de bebree me gidi ye so se green on so wo personal complaints de fa abusua wadaruma no pa ye bisa se abusua wo damu se ho kwan ne ba se wo se abusua unya wo bese se abusua na se ba bia wo da na wo be pese onda abusua na wo damu na we nka me chemba me nkyere mu nkwa achi oman no kura nka sakura da menya kura nka me kwa ba bia nka oman ni me mfiri mu umfiri Ghana me kwa ba bia mkura na nka me mfiri Ghana mpo da ka mpese ma be fira abusua da bi ti abusua na wo mu na no eye o say abusua na o mabusua de ye na mo mi wu akwa ba enko oman na nka sakura nka me mpese me firi ti say ye ka twi na ama sandwich 89.7 Max FM. tina wabusua no eno amu nso ana wo ba wo be pese o say in the first place me dey ka catch so oman ne kura na me mpese mebam na how much more ana wote ni aka wo so oman we ya na beba mu hwe na ate de make an say me ka so ko ba kra Ghana na ope antu utre ma oku ko ba kra Ghana kra mpe enha ho mi ko ba mi ko ba kra me toy mi nye ni bambo me toy ya bre so de anka obese bebi mfu wa funu ahonhono wai wudi no wanya atam na wudi mosi no ana wo wa mo bia ka je so petenten mi mi etie je obefa me sa da bebi mfu yi na ye mi ana etona da be mi ana etona ne fa na akuyaba wa hu ya de ayi bi si na bambam ne na nka grino ai ne bebi mfu no su suna menhwe su ma menhwe so betimi asu se bebi mfu a suna menhwe osre he asa bediaba wanya temu na to ke kana ho ba osra bediaba fa kro bi mo bosom yenko breki enti grino chema de wabusua odam sese pa de wani anshadanya mi wakwa babem ko oman kwa na nka me mfiri mu bi ti wabusua pa odam sese oman ni abusua ni nyina oman ni abusua ni nyina I have a very good family na fe dia den oh but I was here since Sunday mem what I say aha na wo se Sunday mem na wankonya good family ya okay na ukonya ehon so ye duru ho na se enye ye be se wu akwa ba sesa no ye be kwa ba kopim se ye misa ye produce obo bia ye bisa se abusuan so we the apostle ntina nko be ye jobet enko be free hwa jomete no line ntina enko be free hwa na we ose we ose den we akwa babie ma na se bibisa e ba ne sa wabusua na mu na be ya na se
Kumi abusua na abusua ba no. Abusua na wo firi mu. Kumi abusua na. Enwa. We dia tie fo mo nsempa o. Enwa. Mo nsempa na ze nyame nkwa na menye. Me dem enwa metenam. Enwa na betenam. Enye so ni. Ada hu se me ve ma wo fam ana. Ego fa papa wo fam. Nti enwa na ape. Enwa na ape. Etie fo mo nsempa. Etie fo nsempa. Afa ho anwu odi ne bo. O pese okromfo bebo odua o. Oh, da bi enwa. Okay. Enwa. Enwa na mepe. Yo, ye da nyame ase. Ya busua fie na nya fe but. Ukoba bubu nasi. Me fanisa. Obere. Me fanisa. Okay. Ma yem fa 3 course na yem bi so mo se. Eno so ho. Omo abusua na omo wo mu nnenne so omo nya ho kwan a. Omo bese so omo abusua omo damu ana se abusua na omo damu nnenne. Eno a no mo pe. Omo pe na sa. Right. Ti yem fa 3 course na. Yem fa 3 course. Me sra oba be ka no kre. Emechantro. Uchantro sunsun wi ase me ti oba be ka no kre. 0551598321 0551598321 0550055522 mpacho ka no kre why ka no kre why ode emodi ebia na abusuafo tie na ye hu se wafa ho adwen mpacho keep your secret me me dey mebo ayo wadaruma nkomo yi unya ho kwan abesesa wa hu abusia no mesesa pa na be abusia baby anu yesa baby anu ye na me nya abusia mahama aboni bia na kama bobi pa ti abusua de sese pa de ho kwan bi ba unya abesesa wa hu iyo yate keep na dia be wo so no so onya obesesa ope mahama de ni bi what we say abusuan pe ho no mo a it's not about immediate ones no extended ones no so omo hatwi tina wo se sound yo hello aja ma chien opa modin wa ebia na abusuan fo tie enkomo ewunya ho kwan abesesa wa abusuan so me dey mesna no mesna pa na da na ada na mo yesa me mbo because dance for dance Bobby ada na yesa baby I want the more thing na one side to me said I need what the time na you chaka asemene nke bia unya be bia Obama Diana where do I chire on person be ba Ghana mpo where do I chire elomato no elomato ni ade kafumu no ene Clinton money no sa George Bush money ade George Bush enu anu no a na ho na mpede yo Bobby ya Maya ya baba enjoy anka Bobby ya nim we nso na odete George Bush abusu anka obeda mu sonko kra o ngo be fita nti nke anko be fita okay hello kumika sir ni amasala yo masala ni abani o so de obefa ode ne sa na kumi mempe ena Ghana hanka so kra mempe said any sister kana mempe busia na Ghana hanka sanso mempe ena me kwa country fu France kra se me ti push na me tie push ni ya sa na me pie wadaruma push ni difference ben na wo mu my difference na hwe se on se push na wo se utie ni ye se on se wo Africa push wo ne wo Europe push wo nti me tie push ni ya sa na maba Africa push ni te say na Europe push na sound ni te say me push ni ncha ana magba but wo utie difference wo se utie Nigeria for push abe hu do person mo chere na utie Ghana so de wo behu e na utie Europe abi to say Spain ni US na se fo wo behu masala wadaruma anka me ma Iraq baby ya ntokwa sisi ya ta toto bomb no odwe ho sen Ghana bomb kura ye dwa na Iraq de
Mommy, yeah, what? And one no. You know, just say, and you was a man, my friend, what you say because Ebusia will be a dom no be and person members so they are no more. I do in Busia. That's all the difference. I would do this. Now by ending. You 0551598321 0550055522 Pacho. Hello. Yay. Ni abani o ada remember e mo di abusuafo ni ti why. Me boy crache. Me jare ton. Me ko da. Ko pe ya friends Elizabeth abusu e bi abo a. Na wan sire mu. Hey. Ya be madam pare yo. Bibia. We abusuya wo dem no nyankopon ma ne mpare o. Mas dabe me page say Africa o shi we kura do how obi a wo ye juba ko e be pia kura de o me ya. We put Ghana. Wa uti ka kura ye de ma kura ye di pa ya. Na o baby papa wo ho. Na uti ka kura e ma kura no na ya ka cho uti ka ready. People catch da. Elizabeth, Bibia da ho. As I said, down and time, I'm one, you know, a walk our freedom. You could Minia. Yeah. I got what Daruma, me were Iraq visa or hot when you bet you want. W. I cannot acquire. Hey, no, come again, hey, you papa. Asewuni. You. And one on one. And that way the Kafra, why? Manu Coco Chama Pakistan is way. Hey. You, Yate, that's it. Why? Na India. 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 I know you're on your chiba. You, Ubu. Last caller. Yenna, Mpacho, Mammy Benny. Yo, Master Odoko, Wadaruma, Obiasi or Bessa Sambatono, me will mujidi pass it, what they were bushing at the own Same boy. Be. I mean, I'm a penna mirror who may kill me, but no mamma for a song, only green and sham. Mamma Raho, young Martin, best you got me swam, but now for Mamma Lizzie, I'll go young, I'm not sure. And I'm a flower, and you ma Esther, yedase, why? Me poa meba fie na mabetoa so e wo fie ho na nyame ensa na koma mu yade ade bia e ma ni su bia no Awurade hunu no mobo wo yakoye nipa yi de akukuhwi ase beba so e ba wo so hye ho nkwan sa pepepe oh master Kafra wate yo yemfa last call na yemfa ni wie master Krama miraho Tese dia na waya awura ho. Che o se o asun fiti ama. Enti wo sun bia boa na odi areho ni bia boa. Ha. Mami mpacho etesen. Nyame adom. Mpacho no pe wadidi. I don't eat that early. Ade ankopase. Nanka me ma bibi kakra na de akodidi but se won didi ntam sa de na chese asempa. Se won kasa obema ende obema time me di be didi de mfa ho. Ene de anka nya asem. But man a woman tia. O meme ma o. Oh. Yemfa update wo ho emfa matiefo e de fa ye novelist ayeyi e o Mass TV akwa babiom. Ya, oba. Mami wadaruma yentie o. Okay, novella updates. And then
That was yesterday. You baby and Can't Buy Me Love. I told you be a entire come on 17. I just want to say a little for young crow for your muti. So don't be who say Can't Buy Me Love. So F and Cassa or much air. And Tinacha say, ye Caroline, and your friend Lane. And I war pet a reto, a man in my mew, and yes, I reto per se, or person who no cry, a ta or my me, oh, a wonechi. Because obisi o ma me nankasa de kun ho obi ayi almost so say obi so say no the girl is suspecting say nya ne maame no kun ne ho obi le kun ne maame enti no akoye bibie wo ho na ye ka say lawyer ni bi na oye ne maame kanchema ene ade but omukọ ayi ekura bi ase a ye me fa ne say province bi a wo mokọ akohwe lawyer no mokọ ye lawyer na ka say ote lady ni din no na won pese one ne be kasa kra but omo wo ho once abrotre de wie kunimdi ena ayi na mo abotre saa prano no enti no wo ko ho a wo kwakọ fine no pre no akwasa ne step mother onimi say girl no baby a okoyi obekwa hu no kra wa asem ne mu enti wasoma ne admirer bi a friend Steven enko na won ko converse Carol na no ne mbra ena odo so ko ye wo ya so kan so omba ena ga ri nam kwan so wo kwa ko hu sa Mr. Betino sa die wo kwa ko hu no a wo wa kwa se no by force kutupu ena wo de na ko seka mu se ye ko manila sisi ye ko manila sisi na ga ne se adenti na wo ha me sa ena so ye sa na wo step mother asha me se menye ena so no bia wo so wo pe masem no bia wo pe masem na wo yese and there's a way see me Africa no musisi ade and me no wonder fonfa no tintontom ye nya adamfo biom and na wo yi ni Africa no me na ga na ka chan say then na wo betie obi na wo de tutu anamo because stepmother no sro say girl no obe find out the truth. That is why she was doing that. And he say hu no so say bingo so and na papa yi Mr. Beto say Mr. Betino say de akwa mia ne kon chese wako ni fie ama ya koskata ni fie nti ofo sekalo ya mona ebese ni fie na chese obi suspecting people enyo mo no mo ya ade nti say you very careful. You just have to be convinced before you start suspecting people. Say we na aye we ebi a na enyo no sa na ayi asotwe no wo na wo ebeba wo so ye den a enti yesa hwe word flag say Ivy Aguas if you wo yes ama ti so won say ono no wa yes wo pese Analdo ne who dead you said the two a dead enti na kwan ya wo fa so nyina wo so wo seek revenge but revenge you seek o the fa kwan bebre so na me ko apofi de misro ma no ankasa ne life wako Analdo ho ene wako akoyi no won say Analdo mi ko jare o Analdo mi ko jare because oni nkofo plan dada see em be kidnap no ena wo ko dwaye na wo bie sha wa na siso na wo de nyama abobofo na akan ena na do say avi hu ye avi o ko dwaye avi ni ho ye bie window no dwaye window no na cha say ya be kidnap Ivy eno an onya call say wo hwehwe Ivy ya kidnap no say this say so Ivy na no nkrofo na planting so seeking revenge you know just say you will have a taste of it and I've realized so say Ivy no when ya so many taste of it but still revenge yana wona ni kalota iwu nkrofo bebrewu so still she's not giving up akoye say wa fa asam na e dia still no kasa ne nsem say eno na meye na babo so aka say woni mu ntokwa anya me onko bi mawo jai manya me ono nkasa be hu ama bibi bia ye pe enso no ye move yi mu de enti ye hwe ne ekohu bebi ebe kokosie se amwaware ne se beba so a ana se emba so a de be kokosi no na kosi na half sisters Diana na omami ne nana ono so wenya heart attack ye na akwakoto hospital say ye esese ye operating on her na sika esese omoje ne sika na drawson enti Bradley okatre ne maami so mbehwe na omboa won o maami ba ye e no ne da na ka se o sika ne de me de be ma wo ba me de ma wie na se ye hwe wo na ne ho tona wo so me pesa wo ne me ba no e be na ntibium e na Diana gina ho wa ne nim jobri ya wo di gina ho no mo e na maami se wo de gitu mu keke wo ka se an a me di sika ne be ma na o ka se an o ka se an ne po na grandmother ne se nya heart attack serious
ena Bradley ba ho ampa o ka che ne say wo kra oba ma brabom na ne o ma bebre asɛ wo ma brabom enti free ma brabom because opese ne grandmother enhoto no enti ene ye hwehwe say grandmother no ne ho beto na na ne ho nto no enti say sika wo enti a wo se wo ne wodofo wo ne nante biom no se ayi grandmother no wu a de na wo beye ena yetu ye hu so say ye friend is say mami Rina ono so Rina Ghana ha friend Rina but ono mo friend Rini ono so efidie obwa nani ate mami efi ohunu ade ne ho ato no ema empempe so the height that she's going no nye easy because obi ehunu obi just say I don't know whether there are people still like that on Ghana ha you know say obi betumi ehunu aka say wo de me fa wo te say enye na busua ni ni o enye ni bibia o wo fa wo na wa ye wuye na me bompa ye say nipa bi sa beba me manu mabrabom ane me biological children and my novella children me bompa ye say bi beba obi be hu obeka say me pe wasem me ye bibi bia ma wonte na che say na watwe de ko see ye no no me ka say me ba ne beba mpo abema times so de ba me ma times say ye wie kumi mama na hwefo ma tofo etiefo time okay nti mpacho fatime ne ka ho na me fa de nga time bisano set time we tiefo be bisawo timbe na aka ye no mo be bisawo asechire me de me bisawo asechire enti na chese anope ye wie mass money due ye de your friends say wildflower so amount and about 1 p.m. I they can't buy me love yeah the best so amount and at 4 baby 1 p.m. is the half sisters and at 4 p.m. I can't buy me love until you so 5 to 7 no yeah the brothers ever so amount fair and or china sonom I just say your football be and between temu ye ma watch and win at the ma mega cash for I was so we wouldn't the deal that wo boy with the bonny bebre e dey a we win bi what ya na bonny bebre na eno no ye wi ansa na ye brothers from 6 to 7 and then from 7 as half sisters biom na kire say wo hwe the fresh ones na I bought 8 wildflower and also the fresh ones and then can't buy me love is at 9 until na weekend no na ye day omnibus na hwehwe so am Saturdays ye start omnibus no from 6:30 p.m. Ko edru time ye bewie e de amawo e na Sunday so saa ye no 6:30 p.m. enwumbre but Sunday anopa no ye no from 10:30 a.m. to 12:30 p.m. after that na ye bo one na ye de the novella chat ye de hwehwe so am kama na chese de ye hwe yi nyina no na ye de aba ye bremu ye de ba ye bremu a na ye de atotototo nioma ho na no ye be kire wisdom obehu wisdom and you see counseling apapapa until na chese eno no nyame onhra wo se wetie me why e ya hwe ye novelist no enhwa ne tra so keke me dase mami anapa ya dase se to nsafra ba ye eso me dase se wo to nsafra me see the one hand we ni hwe me die nyame nko aye na fa me sika ne bra na me kodi me breakfast ba cha me de beba okay yes me ba otna me ka mobi ate o de ma me so a me ka amobi ate nti me ta se wo ho me de on sempa me sempa da se me so me da wase yo me so me da wasoro bye bye yo MC ayanko yanim ye betwa ho aba yakoba na ne Apostle Abraham Poku atwetwe nkomo na wo beboa ye ma ye hu nipa ye trimpo nti a ye te asase so ekwan a ye befa ye betimi ye hu nipa ye ene ne ye beboa ye na ya setena adimu na asipi na asitanti ye twa ho aba ye besese bobodin ase obetwa ye na gibre ne adaje na tie ndwuma ye biya basese ya. Hello everyone for your friend Nana Dakwa Jesse, the host of the Max Sports Park, and Max FM 89.7. If you joada, ekosi fiada, ebo non crew kosi se dumi enu beboa. Program no air live on Max FM. Na nika sem ne se die, ya system ebo non du kosi se dumi enu beboa. Program no SIN live on Max TV. Eho ene ye boran crofama so, nya for the major leagues around Europe, Bundesliga, the La Liga, the Premier League, Dutch Eredivisie,
ɛne deɛ keka ho afei so ɛbɔ na kutukubɔ nsɛm deɛ a ɛno a ɛne Max TV Max FM wonim sɛ Bukom Boxing Arena de biaya wɔ hɔ Professional Boxing League yɛde ho nsɛm nyinaa ɛbɛba Max Sports Park dwumadie no so afei so Ghana Premier League, the Women's Premier League and the Division 1 League. Here is the statistics and all the details you want to know about the local football. And I think a good year sema ekoso yemaimu. Your segment this is the predictor. Emuhampa, yeah the matches beba, yeah more odds. Now so what's me trivia DB. Sounds so any other big interviews and penifo kukuda omo kasa edimu ewo Ghana. Any we are still good year sem. Omo any omo etwetwe komo. Inti Shiame, minima bedra for if it's Joada, Ekosi Fiada, or Max FM and Max TV. Mensaka Mekao! Now what so dear? Hey, Charlie, what's it? Imagine buying your favorite gadget and driving home a sleek saloon car. Oh, yes. With MaxBuy's You Shop, You Drive promo, every purchase brings you closer to amazing prizes. Just shop any products from MaxBuy between 7th November to 31st December and stand a chance to win a sleek saloon car, TVs, smartphones, and more. Your next buy could make you a winner. So what are you waiting for? Shop now and let's make your dream drivable with MaxBuy. MaxBuy. You shop, you drive. For further enquiries, call MaxBuy on 054 401 9552. Terms and conditions apply. This promo is being run by the NLA on the Caritas Lottery platform. Calling on all alumni. Join us every Saturday at 9 a.m. on School Connect, the ultimate platform to reconnect with your alma mater and share your founder's memory. Let us spread great Okwasi. Share your story. We are the only and first college in Ghana. The only secondary school administration board with a helipad. It's Tema Secondary School. What school near you? You have to go to Presec to be shaped. Revisit your school days and reminisce about your time with friends and teachers. Showcase your school ongoing and upcoming project. Inspire current students and make your school proud. Be part of the connection. Don't miss this opportunity to reunite with old friends and classmates. Network with fellow alumni. Give back to your school community. Tune in every Saturday at 9 a.m. Schools Connect, where memories are revisited and new connections are made. Live on Max TV, Max FM 89.7 and online max.com.gh. One day, Anna, MaxBuy per se, yes, sika bebree. Bisa me say how? MaxBuy at the bundle offers a kesi obi entimin take ebro. Buy two for less. Benebeto TC or washing machines and a kettle for only 5,530 Ghana cedis. Ne save a cool 300 Ghana cedis. Beto Infinix Smart TV and a smartwatch 3,000 Ghana cedis per. A face of Sanka Techno Common 40 Pro and a smartwatch for only 3,170 cedis. Ne see a 250 amunumuwa. Come MaxBuy showroom or memo baby and I shop it online at www.maxbuy.com.gh. Frame 054 401 9552. Nebisa bundle promo no na jiweni kra. MaxBuy, quality you trust, prices you love. What a guan, me conscious brethren. Your favorite roots rock reggae tunes with inspirational vibes. Reggae Max on Max 89.7 with DJ NY comes your way every week, Mondays to Fridays, 12 noon on Max 89.7 FM. Reggae Max, feel the natural mystic flow in the airwaves right into your ears. What? Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. 'Cause reggae is Kumi kasa eye baako pɛ edin no eye baako pɛ menkɛsene kwasi ada untumi fa doadan so untumi fa bladan so kumi ututu ka ututu dam ututu tam waje bam watu fie watu bum watu todan obaje bam betu kam kumi
Kasa that the TM State Governor Ebeshiu. Hello, people. My name is Kojo King. I'm listening to the People's Parliament on Mass Morning Dew. Welcome to Thursday morning. All right, James, I am a crabber. Max Morning Dew live on Max 89.7. Your friend Kumi Kasa. Yes, I see no panel in Sia, Quaco Sisen on Crobaboni. I saw this on the sports park. You may not to us the amount. A fire the opportunity, the People's Parliament. And you will be seeing them who to that. I'm a yakwada bomb who took. All right, I'm sure you're more Ramuna, Yene, Apostle Abraham Opoku Dufour, and Cheche and Komo. Na pahin, in fact, Obon Homo de Pa, Mekai say, me woko for you, pahin, the medium Kobo Kumi, Charlie and Yajuan. Yanko Padum, and a ja. She said, me, I'm a bet one or hand. I'm saying, my body, and I said, she said, my beffy. Internet who be here, say, Indi Juma. On TikTok, I am not telling you videos. I hold a Casa radio stations. I hold a supina. I am not penning come on me penny teaching spa. But now I had the mammy cacasa and by a Juma. Until me by hand, I'm saying, there be with my ben with you. And who be here, say, and then my tongue sadia from now. Or the Max FM at for Abba che. Unim di ene bi nti ene Apostle Abraham Opoku Dufour elfie ha or a life coach ene obeboa ye na yesua de aja anopa me mo ache meje osukumi kasa gidi ye pa se bibia bokọ de oba de ada ma bibia de di ene de ye hia pa ye di nkoma ache de but ene de ye hia mani aje se ma hia ene great green no the beautiful green no yani aje pa yansa mo akwa ba biom meje so open case yo nanka me hwese menya yi kakra ma bato de ni na no me ya ada yankoma ye ba bedi no ya to ni din knowing thyself on earth na se kyeresen yo answer make us me chama boss pastor correct or New Jersey and my day na that grace my bishop green on so no ho fe pa chain poster no atwana ho fe so chain poster no you know o chema poster no why say book munipa Benkasa. Oh, some church much and yes, I know. Oh, there be also on cancer. Apostle, also on cancer. Apostle, on cancer. Nana, person di matempa. My church apostle, on cancer. No, what me have? What me have had a man himself, Yaba. Eh, no, warfare. Eh, what kind of Mr. Krobi Bosom? So, warfare. Well, I didn't see a Yaba. Yes, you wouldn't come. No warfare. Most of us soon a teacher for and the dumb corner. She's on your bus mobile mile. But on no angle now, no free banner. Bosom Grino. When penny phone na a tear for mutin na medin na assemble open a mechanic say Miss Ross as I say, when you are my brother bombo for more. San say we are no, and you do see muntem, do share boa for him. Amen. Until a whoyan coupon and don't boa a tear for na. Amen. Me buy no meeting topics in be many J pa say Obana Bema. One of the bonnet chain tem. A oba sans incredible boy and yetting, and Mema harding. It is a member that's what Tiasia.
na say ma wa humobro pa e wa kan semo ba kole se ba nso che se mema na tade boneche o so munim se nkraduro wi ase ne papa nkyere bos oba oni ni hia ohun nsuo ka no ho no na so wagya ma na nam ho a de onyankopon ase ena other topic nso say abusua ofiri mu wu ko ba biem abebam obebam me mabusua ya me dese mabepie mabusua kumi mo ani nyi so abepie kumi abusua bo se abusua ne ne do aduru ha se ene topic ne yesi knowing that I said hunu ho se wunim ho abetuma duru da akoma junction so ubetwam de bia me ka asem je na me de enkyere baba me refi enkyere ya ade a yesi ede ba yehu se obi asa agu nanum oreda ba si kyire ede nso ye den yesagu yenum etimi we enso bible amfa ya ntoto ana nyankopɔ afa ya ntoto esi kyire ode etoto de enkyere ho wose mo ne asase so de enkyere se enkyere yira ne da yemfa anya hwibiem na se nipa ye enkyere eye rough be patriot ase ba se enkyere ye to free nsuom ba sa de wura nsuom anu ayira emu na ate de no ti se wa hu hu a nya de obehu de wa asase wesi so eti se opeso hu de e wa asase wesi so a di se ohunu hu opeso ba abusua de se na okasa opeso ba president Mahama abusua ma esu create next coming wo busua opeso ba join no esu na asa create ba abusua be piem na nyamfom so be piem na ubo midin say name dofo no me esenka me ye free me so san say dofo de me ko school ni efrem no for atin say okura okay bia me na me si dofunu na me ka say what ya say kopem say nyame da na de chese odomfo to broni ntimi ka odomfo no aye dofo edi say abusua me si me free na ha me de a na former minister of finance kwabradofo o use the same thing ano governor on a sign ye signature or ye sika so a edin de da so ti din dofo no enye small edin what you say edi say ye kase knowing that itself a etwa se uhunu ho se nkyene beye da just wasa konsuom de be ya ta aka asem bi say onyankopon tesoro and make us so say success doesn't come from abroad but come from above and wadwim se wanwura wadwuma musa say me kura me nipa ben die enti na me masase so wadwe te se sebsebi aboa pe na enwen kumi me no mi enu na atenze ne yepese ewura movie side ampa ba ye ya entimi eba radio a ye de adibuo ene kasa na eye beba tv a ye de kasade ene ahofe na eye me pato atese entertainment mi anko tv so no enye edi wadaro ma edi se asase we se so be ye ode no wani bagi a di se ohunu ho ube hunu ho a waba be ye wankasa onyankopon san se enkyene se be ye da enomekesi enkyene boss enkyene na kane no ye nananom okoto ade na ye de to se what da salt no ene friend salt lali ene ya salali na enkyene na ye de to ade ba ene no ya dane na ba pipa so a ene ni di tuyaka a ye friend the salary but nanke salt lali eti nipa bi abrabo te se nkyene ehwo ne ye rough but se wan checking mu wan hu ba bi ofiri bai but enti e onam asase we se so die enti e so ye wa hanom a o the so manfa so ye enti de no ekwan ben na mefa mehu me ho thank you ekwan be fa so ehunu hu ne se obehya se wadwen no eye adwuma sa sa wadwen ye adwuma se wadwen ye adwuma untimi hu de bia me ka se mi se obeware di kan busa ho se die enti na me kura se me ware bos adwen na ye adwuma me kura die enti na se me ma be ba Mass FM bos adwen na ye adwuma me kura die enti na me hia kumi kasa bos adwen na ye adwuma tis one busa question a adwen na ye adwuma o se nipa bebre se me pese me tu kwan kwa abrochiri obi se me pese me de me ware oba akoko e bia eda ye wo kura bi kura na ware nka ho kumi ye mu bi wo ma ye na masase so a wanfa yedi ama nenso na wo bom pa ye fasting aye sa atwom enso untimi ndi yi
eti so wa hu nipa ko a wo ye adwuma ade ba asase so abusuasem a ne ye ken hwe ye wo abusua enhira anipa bebre bu ye ne aguso Bible say na David eye dwanhwani na say Yesu Kristo firi David abusua ma efre bretu abusua emfanten so mo fre ntwidan which is etwie abusua mu dia Yesu nso ba so we de wo dwanhwani to abusua na afiri mu kra mu nhira wo ho bas wo nwura abusua ni ma unhu abusua ni mu nhira se ye wo edin kumi die nti na kumi ye de ato a unhu kumi no so mfa so eti etwa se osa ko umu osa hwehwe umu die nti na mekora no menam we se so de bia meka asem se obi ti se efiada ye wadwuma ye mo ye oba type a omo ware mame famra days no so obi ti se obi ye branda no ko ware Saturday ni omo mpejada obebo mpa ya che obe fast ya che obeto nwuma che sanse ensuo eye branda fo ti branda ye nkopo won kran ha ensuo bebrede de ensuo abena eponso ne de abena yemna Saturday omo yeja twede ampokwa ame oyeja eti so omienu be ware sei omienu be ye adwuma kumi ombeye omutimi nyeye disa wo hunu se mekura no mewukwada ni hwa na esmene ne tena hwe BBC o ma we mbebrenim ye late Atames we Kofi opo obi ne na ye adwuma kofa akwa ame mahama eja yenhwe ye papa nanado kwaku oyensoroma no eti ukwadafo yese ye nanamse ukwadafo de mona manya mo ne nsoroma mututu awiem eti mommo nsem mamo enye kwaku bonsam kwaku bonsam tinanado epo obi amano abeboa no se da bi mihia moon bo moon ne star na nante anadwe ti moon dia mi go hwe moon day born with kwadwo baumia okay yemra me kwadwo die nti na kwadwo mintimi mpega yenji mintum ye apostle kwadwo safo obo no modern pa nanso Ghana fo yanjina ntum enye so aye boni bio kwadwo nti kumi hwe ye style bi won ma utwa picture obo akokora kora utwa sa style we unja aye A2 number 2 for no uye bibie enso ni pani omo a good engineer ti apostle kwadwo safo friends engineer Alankash bibia baby enso ni pani eni nti na mo ye den ebredi se wunim we ya obeka se me bibia manipa enso mo ni hwe ade ba ko esa pagya edwada fo enyom to ye kwadwampon kwadwa akwaboa lumbado e kwabra baye man kwadwo opagya wonyom to mu kwadwa ntwi eni kwadwa e kan ho eti se oye kwadwa etwa se hunhu adwuma oba be na abefa enyefa mpo na ese otena ho mpo na ese oye ne papa eti so hu sa no mo we nyina beka se baifu bia na obi na eyo nso na eyo bia na eyo enti asana ye behu sa ne ma we nyina gise ye ma ya dwen ye adwuma this ye bisa questions yes ene dem biom ubisa questions we are na afi onu wudi nkomo eti de eno a na me ka sa platform bi so asema me kan se obi obompa bebrebe bi o talkative nyame nu hu time nyame se tie me utie nyame a obi o meditate obi o ye din tie di adwen ne kasa kubi beba ade bia mahu wo hu sesi a me den se utie me ba me kasa na o kasa unya hwe mfiri mu eti ye mu bebre on ma ye ntie ya adwen ba ye tie mpo na ya adwen kasa bibi se obi aso wu obekọ heaven na ehefa na afiri baaye na ogina ho baby afiri baaye na uwu aye den okọ ti se esi nyankopon bi ti heaven a kumiye na me kire o heaven o platform we say so obi na adwuma odu esi akwa we de wo ye heavy o ene ye ne den heaven me kire hell obi a okọ aho kirem wo ye pen enuma nko ye asem obeka edimi pa mini so for Abraham he me na enam Abraham we say eti se enuma nko ye a wo he wo he be ba do ati to obi aso obi ewu a obeko nyankopon ho nyankopon wa yen so heaven ba wo so no oyema si tunwumo si ye odimafo bi a oye den ote ye mu ti nyankopon na wo hwe no ote he otumu enti after say ya ma ya adwene ya adwuma ya bisa questions ye tie ye ho no ye ntu ana momben anamo betu de bia am ka se ya na ba ni se ampempi no so bi peso hu adwuma e wo se oye obi peso hu oba e wo so wade no
obi person hu anam obi person to na yakɔ dinsini hɔ yakɔ malam hɔ na agya yakɔ toto nneɛma o wobɛtumi ayɛ adwuma wɔ sɛ ɛno a ne kwan a ɛwɔ sɛ yɛmfa so a ɛwɔ sɛ yɛntu ho anam anaasɛ biribi foforɔ san wɔ hɔ biom ɛyɛ sɛ wobɛkɔ saa nkurɔfoɔ no nyinaa hɔ but ɛyɛ sɛ wode wo ho bɛbɔ abɔdeɛ de biara mse sɛ wommu abɔdeɛ wommu ɔbɔ adeɛ unrespect nature unrespect creator no eti wa wotena ase dwen wo sɛ ɛyɛ dɛn na nyame ɛbɔ nneɛma tutu wokɔ Genesis chapter 1 na sɛde nyame ɛda bia nyame hyehyɛ ne nɔɔma no wobɛhu wɔ hɔ no na de atoto abrabɔ ho obi wɔn nso wɔyɛ kramonia na wɔyɛ som foforɔ eti abrabɔ ahyɛ sɛ die di kan ɛyɛ ahobanbɔ kumi ya yɛ ka asɛm sɛ nipa papa nkyɛ ba me papa ko fidu 40 years ka asɛm kyɛ ɔsɛ me bakwaku nipa papa kyɛ ɛbra a ɔwɔ ahobanbɔ ɛna mbisa sɛ ahobanbɔ wɔ ɔsɛ ahobanbɔ wɔ ɔhaw ɛban mu ɛna ɛfɛn de ahaban eti obɛ start abrabɔ de di kan yɛ ahobanbɔ deɛ tɔ so kɔ ebisa sɛ wobɛbusa wɔ awokra obɛda hwɛ yesu ano ne yɛwɔ aduane bi a yɛdi kosua kyɛ sɛ enkwansuo eti okra da bia nke yɛmfa nyɛ fasting yɛma yɛkra kosua di no waka kyɛ okra sɛ gye aduane wɔ di na mebɛda kyerɛ me nipa ko a meyɛ adwuma mde ba na mo a mintu bɛ na deɛ kosua no yɛnni bi na wobɔ okra trimɔden a mepa kyɛ okra bɛyi obotae akyerɛ daabi da ti bra yɛ brɛ no enyo obi na ɛyɛ yo enim yɛ ho ti de bia me sɛ o first enemy yɛ friend self obi benya wa na ejira wa so obi benya green no a na ejira ono aso obi benya kumikasa na ejira ono aso into yourself no ehuhia papa ensenkyerɛ ne bɛn no bi ebehu ɛwɔ na setena mu ɛkyerɛ sɛ a saa nipa no ɛbrɛ sɛ ɔbɛ identify ne ho ɛwɔ asase so ensenkyerɛ ne bɛn na bi a menam a mehu ɛwɔ mabrabɔ mu baabi adu deɛ mehu nipa a meyɛ I don't know me ni me purpose nti a me wo wiase ɛdeɛ ne nneɛma baako mienu a mehu a ɛkyerɛ sɛ asɛ mehu anu wo wiase yi o ɛyɛ nokorɛ deɛ ma ehu ne sɛ ya meka asɛm bi sɛ obi akra so ɔba akra ba wobɛte ya nso obi so se me kɔ akra ba ti sɛ ɔba akra no ankɔ akra uhu akra pa waka asɛm o ma ne sense so bio me say obi a etu kwan so ɔkɔ akra ba bedu akra bi obi kra so me kɔ akra no kra ma wo confused say ye wa akra bi wo ba bi bie ma na eti oba enye obi abrabo a ɔbɔ na mahu sɛ wo ho kyiri wo wan kasa wo feel sɛ me yɛ ɔdefo but enoma nkɔ ampa ti wan kasa na ohunhum wanam otuo nyina ɛkyerɛ sɛ enkoye ani apostle menwio because me tu me hu me say me petit true pounds no and I come me drink kakra and my dreams is so oh yes and then the bompa ma watch and nyam pai bon ya this is abrabon capriata was for billionaires asem nkure and then ma miska sika eye but unhie sika sunsum sanso onyankopɔ bo wiase no o de sunsum na boy ya me okwansi bi wo ha de bia me kumi sika sunsum kwens enye pipa lockdown se oboa kwens na ade to chingam ne nasefo ano a ka lockdown ka o iskani obia ya na to no kwens egu ba bra oboa kwens ano o de yemfa no se enye sika sunsum kura etimi eya ade bitua oba fees yemu kwens eti se opeso hu se abrabo na wobon enkoyi a wanga se feel se enye obi na ka kire wo feel se enoma nkɔsɛ de mekɔ no ntimi ntu hu anamon eno obi wɔ ne yie de o maalam nsɛm obi wɔ ne yie de o komfo nsɛm obi yie de o sɔfo nsɛm sanity Bible say ebonio Bible say quotation na me refiem Bible say Genesis so be de hin na ye bɔne no anya Genesis de hin na ye bɔne no sɛ wo kɔ bosom ho ana wo kɔ abisa akɔ bisa odachen sawo na wo Bible no wankasa watwere wo dia na sesen quotation na say Genesis no kre Bible kasetia abosom som be na me kire bosom mu ye ade bi esom obu bia ye obososom
bosom enye adebone eti se Kristo som na ye osoma apa e osoma esom bo ene se ukura phone ene oba akura ne beto fom a ene phone beto fom hwe abefa phone ama aba na to fom why phone ne som bo ti eye ode eye obosom ene oba me aka asem ogusu kansam wa kansam nso ogusu aso kan eti wadaroma Bible say even someone frempo eye bone meboa nanso ye ready Yesu Kristo mpo a ye binum ye di nachi no o ka Matthew chapter 17 o se na ofro bepo no okohia Moses ni Elijah no mu yawufuo eti so so okofa eso okọ back udi kumi no esunsuma eboa wonananom me pacho ati ase me hu se na me fa ma okranfo apostle yetie o eti kumi me kura pa ne se asasu se ubetimi akọwanim pa hu udim se o ma bebre wonu ma omti asore dem o bompa ya omu nhye omu kunu mo hoda omu kunu mo disco bo no so wonko ena ya me ka se okọ wedding 10 no wan hia bema wa ase a wo te se canopy ne de wo baaye no mu nyina mo ye pe mfaso obi amma mo so faso e ba mo so se de mu da creative hello hi your baby won ma I love this topic your baby won ma aware anya ma awo na ye ma your baby oto aware so na boa me de me Kristoni me mpesa na nso wi na kokotu kotesh eradi shira me ma me favor said your ma Esther favor na Esther favor ko ye den otokoto aware so me de ya na me ha nyina ne kwanya nipa no badwen ehu se awade enye mame na moma wo na mame okay was se mental wade so miensa enu mom na beboa me I love that ebe nipa ne be den na wahu ana bisa na wo boso ya me say ka be self usiso me baba na usiso na nkrofo kru no ta aboa wo ana papa mpanufo na ta aboa a me mo wasua se de situ aware so ebu maame pani ne koto aware so fa diye mpacho sense su bi mo me say o yo ba na siso ne nkrofo kru no na ta pel aboa ana se mpanufo na boa wa ene ne ye ka kiro se eho na wuyi di enam na so me de me mpe nti se sa senkyerene no esi wo ya bara wo ma wo se entwe adwen se bibi so esa adwen ye adwuma yo days bi ti se ukuadafo adwadafo fiadafo ema omunkrofo kru no mema mpanufo na ta pel o mo pa mpacho hefo adwadafo ukuadafo ni fiadafo ena o ware ukuada ni be ma nso aka hu se ohene bi anware baako ti ko ware ko aku aka hu se obetuma ware aka ti obema bi wa wan ware mienu a unyeyi yo obema bi okra no amfa house help anware a obi a wai made da unyeyi da it takes Hagar and son Abraham boshe ebam ene do kan semo kumani ade se me share green no yes ye ni ade pass and o ma yesua de enti after say ye hu awie no emfaso ben na be woso se ye be hu se ye ntiri mponti anyankopon ni ye medu asase su ni after say ya dwen ya mo ya dwen ye adwuma ya twi ya dwen asi ene ma asi wo ya brabo nyina so ye hu so okay se many esemasi many nipa nyankopon de ma bedu awiase boa ben ene be boa me masetena emfaso ben na be boa me se madwen aye adwuma ma hu nipa me ye kwan ben na be boa me na timi ama makon akomanim onti asase so ema ho oti asase so manipa me to asu biem onti asase so ema ho oti asase so emanipa die na meka akwakosi ye do ba asase so brabesom obesom afa kasa so enti na free bibi presenter journalist for a omo kasa obi som for omanan so emo e footballers drivers ebi som for omani so eti e security personnel ebi som for omaso eti ye wo omo ye gossipers konkonsa e adwuma ebi som for oma ho ofeso ti e free beauty pageant ebi som for mo friends nantie so ti e model meboa ebi som Ghana de me wu koba ebi so esom fa krono so obi so ne de ne krono unim so obi ba wi ase etwa so obeyeye short time na esu nipa bi a oyi de eche bi a onyi ne che
bo bi a oye die e bantem bia onche me pa chawate ase eti asase o se su no ade ba ko pe hia so obeware o so ye die o esi ohunu die nti a onam asase o se su e friend shebre no ni friend destiny shebre tese ya hye bre se fa beye ebi kura wo nwie me ndi tuwe kumi wadaro mama me aba akora ka sei se na mi wu a ma ye bi ye se mo ne de wa ye bi nye de oye ni nyina etu obi won etwa so obeye adwuma bi de yekunu ti Yesu baa no owie na adwuma no Kofi Kinata latest song bia oye yansa on sakode o say it is finished lumba ka se makram ampofo de enso se sen o se me last ya na mde da ho se unnim se wuwie wadwuma a na otumi kasa ansem no so minu mienu bitima ka kire ho say it is finished yibitima ka se yakram yibitima ka kire mo say ye last ya na de da ho da bi yentimi eti adwuma do ba wiase no ye wo krada adwuma ye obosom ye wo wo adwuma ye wo fie adwuma ene ye wo osunsum adwuma ti obi wo kra ho say abofre so a omoa ne nsa ompese obi ehu de ode bae we ye friend ohonsem enye palm keke ohonsem ni ayi say onsem je say onsem ti na okokro bi so aye nhia nsem sei omka nsa bom sei ene echia kumi according to Revelation chapter 40 verse 30 o si nhia ne nipa owu awurade mu na ni nwuma di na chinya ne bone enye ne suban ti adwuma wu ye se enye wadwuma de ba ya hwene ye na obekwa aba asaba abefam obekwa aba asaba abefam ti meken biem hwehwe ne ye obi sunsum adwuma so bi wa otimi ye adwuma wa doctor pan so say nyame afre me nyame mfre ye de wo ene wo de nipa frɛ Peter mo nipa ne frɛ wo mo enye yamfa wo mo ba Elijah mo ye de wo mo ene wo de situation afrɛ mo ma no hye suminam na na agrada situation e frɛ no Paul situation e frɛ no pa so ata se ene wo kumi de hia nyina ne se adwuma ade baaye se de oba se o ma hwe movie bi o mo fre sundi ata ese adwuma ode baa ni wiase nyina se obeku ni papa uwie wawie ebi wo wiase se obedi bone eti akronfo mi no mka Yesu no ba akososo ye Nyankopɔ baaye den je obi ntimi yira je so yira ba to ne de oye ne den a ye wo ne ba se twa so ye den oyira yo ma se bi se twa to na mema green emblem na ye wi a ye matie fomra mu o se yeti wiase anase yeti asase so de manipa yes ede ene yeti mponti yeti asase so yeti mu po ene se ona nanom ana yan yusu se de obi aka no Onyankopɔ de oba asase so se beton tools be not bank ye teller wafum Nyankopɔ se nyame de oba se babe radio na utombro da wafum Nyankopɔ ti nyame de ahoden kumi ewoye mu edi pa se uzo bi wa otibi dure boss anka mihu yanka nso nsiesi asem ti yetiri mu pa ye de bae obia ne de o de bae obi won ma ne de nso obesresa ade eti yo ma obesra ade a ampa nso chana ade kwan ye den ebie ma no madam fo bi e friend groomer one de ade sresre nkwan yes obi wan unu de ye ma no basa obi wa ba wiase biem oba wiase no obeye papa science this time na oba no why na ahwe say me me ye adwuma na mo me baji mi sika back ti so o ma usika da o hia wa anya de e be kan se manisika ni nyina wo wiase eti obi ba wiase se one de obesresa ade obi ba wiase se one de odena ho ofe obi ba wiase se on obetonyum aye de se oba aso dem krefe bi worship ye wo empire bonyum ye wo mpejanyum ba obi afre ne se worship ti se ye ka je se aye emma bebra omobra waware me ye ka je se oba ware sofo mu se sofo ben obi am se untimi mpe oye jealous bia no me ware public finger nye figure on person be topic ya men press oba top wa abrabom but oba top a oba topic tu so se be ka ho asema no apostle ne de
wabubu ya pre wabubu ya jonku ya me ne hene ama makanyum na misisi jonku misisi jonku Gino, I say Mr. Edema Apostle na my yedi me be say me decode ni ma bi efi Apostle nsem na work ani mo na just Apostle dey work nyina no enke ka me yes life na nkasa knowing thyself na spiritual spiritual and physical both a negative and positive. The physical na spiritual no. The democratic spiritual no which is sunsum no. When you cry honam basa honam no wan kura ni ya ebekum. Aye se second atwa. Ya on be ko ba ko twa ne de wo. Ko twa no wo ho no. Okay, Apostle mami misa obi beka say knowing thyself matimiti tinase na medwia ensiso medwia ensiso bia me ti sa akosua green na metie yi menim se me radio dwuma because e ba ne kasa de akumia da woromanti o ma me kasa pa but masum da ye bia no na enye radio ana bia me ti mic ani ma na me ti console ani na mo manipa bebre na esa me na mo atwa me ho ahia eno no pa ka bibi foforo bi a kire me ana sesen me fa madwene enko ho ana se me nyi madwene emfiri so se me hu me ho no ewo ho. I love this question. We akosia for tai business which is Sunday born for omo ye business ya ebo omo chinsɛmfo omo mpa sisi omo so na edo omo ye adwuma wi adwuma no pagya wi na yato omo atwene ti na omo mpa ni dada jejero sakwasi nyame fa no kransi ye anyi na ye Sunday for no omo ye wi a emma enti so okra eda bibi de edi kire wo daye ma eye daye kyese enna eye nti na nka wo hwe odaye ya ka wunhia sofo bi wunhia konfuo bi ka one odaye na ede benante esan say de bia me say o self one are prophet to yourself ma men ko ne say bo ye ka sampo fro eti se o ye obi a oso daye a wa bra boy papa chen obi on so daye pa ti o pese ohunu ho a emfa wo daye so ndi agro ye di daye so to nche obu a ne de nye daye obu a ne de ye science ubetimi anam de ntem se ga na ye de ne se ubutimi fu na ateka mu kobo ho amua mienu agro mu di na wa wasre ga na head nyame ache sebseb jimi adom enye san ka nipa bewu typical example ene me bra kumi okase esu joker na esu comedian kumi e joker we don't know so comedian entertainer mama nkanesa me entertainer yeah eti daye ne de eso mo wadwe ko obi nso da obi beka se on so da ye no kure obi won ma abrabo na wo bo no e ma o sign David Tama so peso okunu no na Danfo Jonathan e beka ase mi kire no se me papa peso okun ti e frɛ wa hemfi a hyeda bodam to obi won ma wa abrabo na on namu no nyame na ama abrabo no abodam ama o se de be ya yodu betwam watamfo anim se o start ye die menkrofo nte honka but obi atwen results se de be ya insult be cancel. Okay, you star 426 star 8 mega cash lucky boss momodi asodo ho bajimu na select number 2 max red we anu achi 6 bosses ebeba select lucky number anu achi 5 Ghana cedis ni achi fato so na diskana ubronya yi ebe de pa yankwa hama no so na yemabusua fomra mu wase bisa bia wo edema Apostle Abraham Opoku no bomodi ase obeba mu na fama no na oyiwa no wase bisa bia na Apostle e ofie ha 0551598321 0551598321 0550055522 pacho hwanie Pacho James yenti wase bisa me pacho Apostle no o wa sorry na entitled that skete Madaro ma denti na ubisa ebi ana me kwa na so ni dintina me bisa right pacho but enwa no wase bisa na David enka pese me de tia so okay ma me nyai before me ka say hallelujah sani nyankopon ni nyam me dadi no eni ntina ya se ba no
obia wana gya ode cheche niamem kama nsɛm no bia ɔka no yɛ kama paa ebi so wɔ hɔ a me anhyɛ dan yɛ sɛ kɔtɔ aware so ohu sɛ obi ne kun na ɔno obedi ya di n'akyi no ne ade no dabi wanka ne saa wadaroma na ɛyɛ asɛm na ɔka wadaroma wanka ne saa no sɛ ma apostle in Clive go me te aseɛ sɛ abrabɔ mu wawie dabi ɔse sɛ wohu sɛ obi ne kun boa wa na ɔkyerɛ sɛ ɛhɔ ne bɛboa because ɔsan ekotu Hagar now Esther James yɛda apostle kan ne sɛ sankyerɛkyerɛ mu ma wadaroma ya me said the friend James ya na edi apostle bebre ye confuse me ko program sa because mensa me ke apostle ejira masomafo enye bibi ehu bia sofo ejira won ma sofo osomfo enti apostle na nkyerɛ sɛ sofo titru te sɛ chinchina ase kumi ya wo me ma amansan ti me kasa ma nipa me kasa ma osom bi eti be ba be si na asɛm no so me si obi wo hɔ no ma sign a wodi hunu sɛ wo life to say Hagar and I say Esther sana sign it here go sana obusa say sign be na be boa yo 0551598321 and 0550055522 mpacha ohwane Kumikafa. Good morning. Oh yes sir boss boko Michelle ni Apostle, any beautiful green on you. Now, Mr. Shaw Ferguson. Okay. Oh, Ferguson. Me too catch a kakra. I was to see a competition. I title. And now we must stretch 22 times. Ni na busy. Kafra minya. Yenti wa sembisa. Mr. Shaw, some Apostle kind. A very deep. Me na nka me cover be ba me to me ja me come na meeting fine. I'm trying to think about my life and I name a call. But quick one, I'll call about Monday boss. And I rather for an hour say omo and for omo to me papa among for by the end of the day yemfa afidama mana people tend to be ungrateful to them and exactly my life now. Me to me makuma buon kofoye or mo papa at the end of the day na omo show me pepe intina me be say Monday bones na no enjoy papa ya na say ni den. All right Ferguson yes so that say papa enjoy papa Sunday for na am say omo papa na omo okay near Sunday but Monday for ka Ferguson dey chere Monday for omo bumfu basbasa bo omo bufu omo yo made sesepsi bodam for omo wi no madwo for tine from the edwoda Monday omo de ne say de omo ya manipa bi enso nipa ani ena na meka apostle ko Yusufo to omo papa yin na say ekonyanka ho ni obi a na ye na doye Monday for and Ferguson me ajanka onti wo papa bi ajanka kumi the Monday for the opese oye papa emeso aba nyanka eni wusia de ne ma me ewu ne papa ewu wan ye Kumikasa me amasala masala yenti o me paso mpese mbusa papa sem kakra se na wo ka aware fo asem se krada no de enhia eni de ehia eni na me busa papa wo ho kakra se me ye kwasiada me kunu so ye kwasiada ye mame ensa ya wo mu nyina so ye benada nti papa emma me ho we kakra na me hwade yo masala kosoati why uni we de mame fadwa ne se wo hwade wo beja ni kunu na asese o hwade me kada yo masala yeda se masala se oye kwasiada ni kunu kwasiada kwada miensa nyina ye benada omo no mo mane romantic awie boy nsuet meto ntini so nsuet to na awie boy nsuet to awie arabo romantic beba oni ni kunu na mo nyina ye awie obi ehye obi ape business man no hyehyem Sunday for oniska onye romantic Sunday for me man so epenam for semba nam for mo unim se
ma sala nso na obaye e de begu mema so se omo pue kofi omo ma eyo no ai na omo tete omo ne boy best tete kwa aha me ka so no na be kama mema no ono ne ka sa asem na nka ya deviate no eti ne kunu no oyobi na ni wa abonten echen efie aha on na timi to party man namfo nso sa de no namfo mmoa no eti ne ha wunya se be ma na nu e wa abonten no penhye so fun Sunday for so de ono ba na dwuma se on fa ni agro ni sika sem 2% Sunday ni ba akwa wa activating mood na this o money sika ti o mon so de no ba ye ba days na won say brother ye nsuo no omne Thursday ya asase e na ekọ mpacho ata say ti ne ye menjin say ye call relationship side one more ye be Sunday no so ya nkomo foforo why eti ma sala wo sempa ye da say Hello, Mr. Kumi. Yeah. Hey, sister. Who are dum now, sir? Domo. Me, my Vera. Okay, my Vera. You, yeah, Joseph, mommy. You, Mr. Me, ya woman, Saturday. And I miss no 2 years, Thursday. And I miss down to year Tuesday. Any Thursday. Yeah, no, sir. You, my Vera, yeah, that's a cause we're here, right? I must say, or a Saturday and a Nikunu Thursday. And on the banner day. Oh, the young Nikunu, one Thursday, no. I'm Nikunu Thursday, and on a Saturday. It's the day, no Saturday, or persuade be a Nikunu, a bedum no Babogu, bo assassinija, the assassin Dumja. Tina Okoye Juma. Ye jo application enye bibi o adwuma wura ne clear free jema o me fa wa clear free nsuom ba qualify pa anso ye nye bibi wa green o ye hwa adie bi hwa o mpabo size o calculator abo ne sesi a ne fa nche o mo o calculator abo o mpabo size ne fa 00 e ka ho ye hwa adie se e wo sunsun sanso anase ne sunsun sanso o mpabo size so etiefo nye bi wa hu omu nyina nye bi enye bi enti Papa say o share 42 and add 02 account okay my boy aha na yes what if year na ewo 19 so so nso nim obo na answer na be beti free 2025 mu wanya ubenya wo age asa enya mpawo an size we know your phone wanya wanya it wanya wo age wanya mpawo size okay menka age no wi ka yini nyina numbers nyina ka kire na me kire wade bi okay nti me fa ne say 317 317 no 3 ne kire say uyo obi a wo akoma papa so nya sika babu anipa nanso wo ha nyina sika sem to abrabo no aye se nkobesi one no so e wa kire no so kire say wo udo nyame pa etufo nyame sumu ne yago wo ko aduru sukure nyeyi last number no yes 7 uyo obi a wo ye adwuma pa ba sika ntimi nyira onsem emfa papa ni agoro papa ni ho anase papa panimo bia etu won say sa enoma we say so enya ye sunsun sanso ba yenim ti say callers ni bi ayo mo de number fra papa my wife eye kwasiada I say Kumi activate me with money to wadaro my way there o kwa na wapone kakra na ana me de my wife momu number be ma mensuro na wo no why na direct because eno be trafia na ya na wa kofa ba wa na kofa ba me so me ni sa daje na me be activity obi ba with sikasem unu the funny thing about Sunday for ma empeska be bro kitwa bi ade be man bi so o mani ba on pese de bi ohun ska eso no kro onim no ho but what I say yes eti paboya de ye e wo sunsun sanso ada odi birthday ye wura mu no ene ye new year hwe nipa be bra asesa ye fancy so ye wo bi 6 na we Friday eso kra da na so a wo da ni nyina wo sunsun sanso so yo apostle yan file last call am patch when here already you know so there be
Hello. Yes, sir. Radio no so wadaroma. Kumi kasa. Yay. Me the only me no me mpo obeto me credit ama. Facha me mpacha. Oni abanti, me ni abanti ya. Iyo. Kwa mini. Iyo aja yenti o. Baby suppose say Saturday ye janji. Adwuma bi ba adwuma no ye dia. No mu de ye fight we na je ni yi a. Na omoje ejajem yen su ye shebre ni no ana ene ye shebre no. Iyo. Great man. Saturday for ye hweso mame. Opis supervisors a anke Saturday for omusuban ni bi na ekọ Sunday for bo awie free jam. Eti adwuma eta abo omo pa etonaton omo ye omo adwuma ebo omo. Eti na ewo obi wo asase esi Ghana han me friend Kwame Despite na tonaton ene oye ema odi yeye. Ti so wunnim a obeye adwuma bia bi. Ye obi wa ne kra free nsuom, obi de free jam, obi de free asase mu. Eti uhwe krom no ana presto a your four elemental carries a ni na ye adwuma. De ne kra free asase mu. Uhwe WhatsApp color e green asase color no. And Thursday, color ni gold, yellow, and a green. Etinye bibia me share ring green, me ko program busa za da me court. I'm to the word court crown tia say actually secret. One any password on the phone so. Tie na ye den court me boa. Ampa. Me akwaku. Me ntimi shata adi green de bia ntini ma pen ring aye den. Ahye. Me dey court na ko hospital na nurse no shegina on do onyo court. But me bofo ye friend Rafael we healer. Yem fata tuntum ko hospital. Apostle yeda sese to nsafra oba ye enkobo ye bepese ye besan atwaso. Enti ye dey producer be kasa na ya sanso ama oda foforo na wasamba. Onkomo na emu oda pa. Ya mene him. Unim de. Ene so eye manage da se me no ahia ye di dwumade. Yes me no ahia. Mepese odo number betudwa. Atiefo obia wo enkomo bia obehia ho mmoa ye fra wana waboa ye wadaroma na ma no Matiku mi ni asore sanse en kan chem se menti asore ba sunsun wiase ma hu se oti asore ebeboa me according to sunsun wiase e wo ne bra ebeboa me ebeboa bo e ya bra menya de ma ye wi ya maba no apa kwatro kwaso be ma untuma ebeboa me konfu penny why konfu penny oni mu aka de serepo kumi konfu penny obeboa etukumi so bi peso ye hwe ne shebre mu mana titiri ye bewura new year die ne wo mu ma yo bia afi bi ewura mu ye wo obi wa wo de yesu ene engine tum problems one the problem antuma untimi nya success enti engine tum ne nja de biasa mempe how no or how na di mpejaba ti so bi peso ofrem ne ye hwe ne shebre mu mana number ne 0552 69 40 14 o pese ye hwe o shebre mu ma oba e ma oba nko school mu ka se me pese mba be lawyer abra bi oba na ni je engineering ho ye be hwe ni nyina ma number ne biom number ne 0552 69 40 14 thank you which be from to who for so yo Apostle Abraham Opoku Dufo aka to Hufo. Thank you. Eda ye no atwetwe nkomo. Ye da asese to nsafra obaye. Amso ya ha na breba ma kwane de maximum ndi dwumade ne besi ye fa ho aseda ma mass buy omoboa sika fa mu na ye fa ho so aseda ma mega cash lucky boss star 426 star 8 hash omoboa sika fa mu na fe aseda no bi nso enkoma Kivo hot pepper bobode aso benya bi dwumade bi a wudi fa Kivo hot pepper edi udwumade ne se wo ye aduane de ama mansanhye no so Kivo makone hyehe na so ye de no aseda so enkoma production team the beautiful Greeno DJ Holly Irene the Quao your producer your friend Mr. Bobby na aseda no bi nso enkoma wo a wo je bre ene adaje etie ndwumade efia no pa no nsie besi semri ho nyankopon hira na Oman kwantenten ni ahode wo mu ni bia onfa aduane nka ho se na nkoba se wo bedi 8 years na afedi enkola aduane na wo je adi e ba de se be hadwen enti ye ho nyankopon ya adom akira no panonsi e be sa tena se na de maximum ni dwumadi abro Greeno ye ko ye chie tiefo nyina obi a oje bre
etie yɛn wa wo frɛ yɛ bia nso so no yɛse yɛda wase bebree nyame yɛ adom a wɔkyena yɛbɛsan aba abesom abusua yɛfrɛ me kumi kasa Mensa kame